kyena wan hwe ya benya ne yie o na na de kyea so ena wo ya abrante ena kura bibi kura wo kakra sika kakra wanya na wo de bo ho bra no ohia kane na ya o ohia kane ena duru baabi a eya na se wo kobon kokura brem na se kakra wo ho a ya na ka edeu eho na abetoto aduru akese eho na ohia aduane bi ahoden wom na enso so mfitiase ne wanye ne yenti no ekwa wieye no wo bre yie papa eni to odofo na asem ameka ngira onyina ne se ena nyina nse enti hwe na ya brabo yie na dachi bia nkwa ma bi no wankobo obi baye yemfa nwum wei ensosoam na enwoma mu enna hokama emfa emayen
akodu achi na nya easy me ankasa no metima kase me ba wiase no maye adwuma radio stations Sompa speed na ekona no odin griga eno omo no nim ponko ne mlika ye fe ne griga anti griga nti Sompa no de griga nko a na eko ye chia wo mo ahwe ye kama sebe papa ja sebe meno enso papa di we no si ho ya aja sebe no odi for adamfo no ka kete kan to man ko ye na because of yenti there's an nia bre na uko baabi se nipa ososo sa ya na ye ne nipa bia na uko no wa onya ho adaje sa omo ekoto omo enim aja kumsin ye che obi bia papa de ka den de ko betimi atia hwe go betimi atia hwe gosh wo nipa ho adaje na ye ye che obi ye ba mom ne bra se ba ye fa kwabre meboa antoa kwa no so antoa kwa no nyame nko anke kai ai antoa kwa no asem de menka bi na hon de Asem Mpe Nipa sa kwa de Asem Mpe Nipa o de o ma hene ya dubu nyame ya duma ochina ye ne ya de ye akọ in fact ye ba na yinsu ato na na wo hwe o ma nyame no krani na omono na ye wura e ko for ko ka se wa ani papa no anka sei wanko de wanka sei say ye hopa dia odi for post area ho nyina woni na nanka sei omo beye omo gusu omo beye o de wanka sei ye onu anasem na no de say no anasem no onu anasem ye yasem na no di pasem so no de nti aye kasa no enye enkanya ye ba ye already je kwanya bi ne yenya na ye kasa se de be ya party bi obaba bia na omo to so se be omo to aba na ne ehun na no ye ne ade ani nyame nkwa e ka e de o na se bi bi se ka mi sikra piano kanta kaka ye de ko ye no nyame nkwa nke kai benz na de benz ye benz na de benz na o rebe bi so anke be ka no so a ke sisi form so anke di ye na te che we be de na nke se no so ateche fura ne ntoma ateche fura ne ntoma enti prutrim nyame na die bedu ye on ye ke be priye ade ye cha papa no boss anyu ko se cha no eja prutrim wa mro se ka ye sisi di ye ke be fura ateche ntoma ene hon ye ke be priye trim Chisenka ebedu kro bi so ya pensuo na wo da ko ohoro ho so de be chere vat Ghana vat normal bibi o yakam madam be so say ye Ghana de yedi agro ya to aba fiti 19 ko ho na wa hwe kwa wi ya enko akire ba bia na sa kwa no ya gusu pen na atutu ana me de minimum mi no ye hu asa wo hwe afi no male gata no sa wo hwe gata na gata no fro sofo Ghana de ye kwan yie no gata de yetimi ni ntem o Ghana de ye ni ntem na emo eno ho adwuma eden na wo ye wi hu so aye kwan hwe kwa no timi gata na insurance so yi gata na sa be antoa fonti mon kafra na minim se se ne ya so se so mu na pom yam hye wo yes wa hwe ya waka kuma so pa no ada ha na no so senya bench na ye de ko ya na ye de me kai ko ya kasemasi de ko ba bia ko timiye no o de ne ke mfa nko o se o tai ni nyare ofo so nya omo kwan no se kwan no e fa kro ni mu nyina na kro ni mu nyina so na ya teche no na was wondering say wo mo fie wo e kwan ho no da bunti mpie say na ya enso ta wo no esi abrewati ya senye nsuo to ensuo to ekura do mafo na tufu obo enso nto ya na epesi emfutuo no eno no ntimi da ba sheet white so amna ba ku wisi na wudina mo nipa hu wo dem hankasa nda bia kata abechi esla so kwan ye omu ya na omu nya nye ya na ye fie wo antoafo adiamia omwe patem wo no omwe na omwe ena nyina nse omuna samwa ye mo no kakra antoafo agye ebre no za antoafo agye ebre no ye mo Oforisuo okay ya nyansa so wana ko fa da huma se yi ba na ntoafo so empapa ne mamba mu so kan di anse ni omobo ye ba nyina se ne mo so do nse su wa no message ani nyina kan program say social science ayi de social science baby ayi tafa na ma me fa sai we ansa na makọ ene de me twa ne tia odi ba wi ene de me fa ma wi no la aje no na me usa ma me bi de je wo ola aje ndi se do akiri mesro Oforisuo ye wo ha ide ye bestre asemo de meka ama ye ne ayenua omahene ye wadubuache megidi se
the program ɛna ya na me nua no obre o ya na edua no papa na oni na pamfo betra me timi hwe nsa na ma wo shoot obre because Ghana sem especially Kumasi ye musa se hwansa di enti na me ka sa mesre no sa wo mo fa ball akoto gu no abobo ya no mesre o Oforisuo edu me bi na nkrofo fa sa ba nwura no na boro so a odu ba bi na na yina sa no wa jago ade ne betima gu ho sa nwura no emu toilet ni mu kanka de na gu konfinfin Sompa 93.1 ye busa se ho pa na sa no ma no omoda no se se wonim se Ghana ade ba ko pe ne se ye ni di eche se galamse we ko tu galamse ma che no eno nko o ba other matters na ye nketenkete na ema enimu gu asante mamu ano obi ayi nani na no me bai aboabo ha wodi ko keti akwan yesu yi se wo duru ho no na wa bre na odane gu anya ho nko na bi se de ya na sa abobo ya na efifa ball and ya na ni ahoden papa na me make say hwan duty ne say nwura ne gu no se ono kwa de se won fa se ya nwunu no okọ eti ye ne eti area ho no eye hwan duty eye assemblyman na say we ni committee na wan eye na ho na nim say ente ho no eno je ne mefre ne ente ho na mate no asem we ni de odi ti you nyan sa da simple eno kwa de miam de ba ma bra bo edu me bi oboto mwe edu me bi oboto mwe de woti enso sa du me bi wo ani giem du me bi so na kwa rewom hwe du me bi efie timi ye kama ye kan da bi ho no ma wo fie a otimi se wo ye happy because they akra bebu sa obi ano ebi wo ho de wo yiri bebu sa obi ebi wo ho de o ma me bebu sa no bebu sa ebi wo ho ba da bi so ho so na ye kobu wati moden me se bra sika wa ma me o enu nti sa anwom no ana na kwasam pofoje boy no wonya sa da nipa ye nte ho ase obi wo ha wonya nko be ye nanso enya de a sa kasa de ba se wonya ne sa da no enu a me ma wo bi ekira anade ekiye no bibia timi sesa anko ye ye wa adwuma mu wa da bi wo wa sabe bredwa sa ye kan free adwa da kosi ni fiada na ebepon no da bi wo ha na koye dwuma bi a timi hia ya dofo nom dwuma bi so na akohye watamfo nom eye sa o na se ye nwa bi wa adwuma mu a na ni mudu nya kra but ne ma hu so wa ye happy stay na enye Oforisuo dwuma bi a wa wale enkoye dwuma bi so na koye wunya ne sa da yente sa no manase na babua ye Oforisuo bi de sia ena de ja se me mu ena de ola anje wo se me mu anje iti ma mu ano ba se me program de me beka me create bi ente ho ende mate na me wia na matwa we no so na ba shante hu no ante se ente ho no de baba kuma me de baba ente ho ya friend ente ho na me te se na Osei wo be friend Kumasi abra Kumasi abra because ye nam nyina no se yesua de o yesua de wo nam na wo hwe no ma bi because Kumasi de je Kumasi aye no ano oden ye ni resofo bia wo Kumasi na sa bola na kokenfo nso tumi se bi kogugu ba bi me na me ka cho se me se na anum ye nye ne bro no so simple so amakom bola na obefa no wo ja bi go besi na me no ka se da so go odifo da so go odifo yanko Oforisuo ye tia ye tie fo ne yenche ya ya be man sanitation officer or something na se nyam Saturday no okura o ka se o be gender minister but na wonka ho ase me de be ma ho because also han ye social science no we yanko we no gender no make ho ase na me de be ma why we de fuma me na me nya hu de mo hu de wuro Oforisuo me da say na topic no so very fantastic na brofo no ye because what can because he say ye chere ya de kakrakra unya ne sa Oforisuo from to da o se nyame ye wadom from to da income ingu unya ne sa odi yanko so won te brofo te na won te ase na me busa se ni brofo de obeka mi ante se bia ya na translate to English actually Oforisuo unya ne sa ablabo yi wo mo no said na me nuane kan unya ne sa because onu nua mo ye brofo ese must start che na de ayo pompa ye man na jato mu na pa on e kro ise on man na beti no ya o char kon kasi ni utima pa mo ese ye mo ano odi ye mo mo so de tie fo on fa mai adawro mai on fa mai ana abese mo no unya ne sa
Say odi fofo ayira wonya obi ntoma no. Mase me Na campaign. me nua so to ma no ntimi nto. Wonya na sa. Obi anto me se meto why. Obi anto bi ma no. Wa Oforisuo de me kan say. Oh say Nyankopon abusua. Ya me hye de yi nipa baako. Ni wo pege say nipa no. Na say nipa no bia na wakoye bia minister na say bia na wakotra brochire. Ese se otwa nani ebe fie ebe hwe nketewa no. Oforisuo be ma no wate asi bia ma asemu anase wo yi na adwene efre abusua no so. Na no no wan hwe ye ne nyame ye wadoma wunya sika kodum pempenso a na afi wo yi woni fra abusua so ne nyame start left e de oba fom ne wo mo obi aka enni kwanse wonya sika no no ono soso nyame ye dai pegya ne pa ho ne wan hwe ne ye bedum le bi no na wo nsa abehye odabri fam na wo dwene kakas na me kura mete abrochire me hu ade konte de mbaye usuba no ne ya wo ye no ena nyame ye wo sa wonya ne sa Osei bra Joseph o start so daye ono de ne wonim se o ka kire nnuanom ba no wonim se nnuanom wo ne tirim adwenbone ne nnuanom se obo so to na me ne magu ase hwe ba bia de ko pie e ko bi akire ne nnuanom eto no mu se sade de wo dwine ko no se anye papa e be dane body ade e de tia wo abrabo yeni nkaso nti obie ne wonim obetima nya no tototo saa Oforisuo to dane modi o bema kobra ne mitimi tini so sase enti to da kora na 50 series kora no ehye bema botom na nso kobra ne bi wabusuane mu a sabi mpedua se wote 1 billion kora no e de achewa enka na brabo eso fafo na afre na waka che o ne kora ne manye ya na sister kora fa ha bagi iska no no kura se bo ne woni ne se bo bo me kasei na enam o si ho ene adwane ye cheche frigi mu ene drinks no omo Oforisuo na ano ye tene eti de ye ka kire ye nyina ye hunu se ebi wo nsemu a mebi se bi wo nsemu a Oforisuo mebi na Onyankopɔn pegye ne pa akope na wa mani pa omudi dinase a ebi ni omu nsemu nyina na nyame ama wo so aye dai aboa wo mu eti se wo ye wadwen se wo ma otirimo ye din anase wo de baabi akoduro no woni ahia fon kasa ka se na kane no na wo so tin futum saa enne nyame pegya wo se bra ko na bebua nketowa ukọ ya wo se nketowa no omu ni asem nyame anya do konado o gefri bi to kemu a Oforisuo unua kura no be ma na baba be ro glass ma na baba eti de ye kan se so for the uncle kan yiri ankeye me kan se o kan yiri se o no yiri a ke no beboa so ye so for oh wamuno se ne ge ne yiri ni nyina ni na ba na chika ni anaka wo ha ne se me che so ndi wo ben yiri e chen ge o me kasa Miguel se ko ye so fu die Oforisuo nyame ampata na no yiri tika man ka beboa da anye se ka wo no ge ge ana je so person je se so fu chira bone na bi chache bone ba utie ya o kan ma me kan o yiri prep o de bi tie aya de yiri ba de me kan se tie ano na for on say je Ghana ha no so no we de tika mu a we different no omudu ne nko ana no girlfriend tika mu a why expensive be down oh that's me nipa aha me nipa we no quick can say the ano sem kan yie wasema me kan no no o se wa ye bi why ye bi pen oh na so ye nipa mesema bi da na sa no person wasema ni bi da ena no no oh there be say ye to ye nyamofra aha eti ye nim de ayeko mo we don kan go ye nyamofra abrewati ase jo tu me da se mami wo de no pa de Oforisuo me di manu sie ma me ka tem kire wa wunua na ne wo ye o sa no me che se o ya de but ye na ye hu bi da what ase say no fitan enyo fitan na kanina ne wo wiase no esa netie ba nente sa aha ene ye hu awurade what ne ye hu awurade sa ye mfre wo ba kra da na de me kan say odisie no me de sikura de me kan say se wo no yire tika mu a si de bi beba na ya asem bia wife akwafa ba na wo sire wo nwi kakra bi da kire no enyo mu na mu mo ne je o ba sympathetic mu a se be oyi mframa kra na be ma sire me boa eti me ka kase bia wo tuma ko se bane onye se ma ya o wa kire me na me nim o ya de na me nim se de tofa ko na odi se wo hu se be ma tekam na se nani agye pa na oba te front wa ne girlfriend me ba cha ne girlfriend ne yiri nka ho ne yiri obemuna I will tell you one na yiri tekam enkomo ne be mienu me yensa pe
ya kan nyina ye oba ne kofa ba na wayi nani oh fine oh it's okay school fees no tata no I mean make catch onye sa kwampo na on say odo ne ye di kofi no esugugu kakra ba empra ne mu dusene ye odi oba ne kotra odi akiri ba kra we demand kra na haw oba empra odi made haw o say eyire di odi made na abuofu yes and na o mi ni bi ya to bo ase ba dem pra de odi made na do say for trim sa tini pa bi ase mo chia me wana atina se ye wana o mi so fe mo tini pa bi ase me de si what you say me de sa chade obako yi wo on to force your bro tia bebe what you say Where's Walande that's what say ni miano say ni miano so experience bi da and was say ai odi wa antia say ana oh David ofosu o miano so experience bi da na say ai ofosu ye wo wiase ye bi da me kobre boa na tia ma ye me fesie ye wo wiase ye bi da oh afin wa da David ho na ti wiase wo so onye bi da na ko bai oh enti ni kure no ase nyai fashi me nwa me bo mani cho anotia brem ya no audience ye ana dia ya do tumi said the name si akono anotia unya ne sada unya ne sada ofosu ene nyina nse enti se ene ena enya ochine nyame ya adomo a na wode domo na keteche obema said o sika asese woda na wo sori na wutitu ya so a na yeso wahu se woda so te ase na enkwa ene ahoden ewo ho maw no yeso wo kire nyame de domo wa wo kina ebeyeye e de amaw ofoso obema etoda epesi etoda nso so a ensuo to se ye hwa brabomu a etoda enigye ba etoda nso so a areho ba na yenhye ne nso na yenkai se eda bia wode a edeba said ya meka ye no eda bi ewo ho a emu donhwere krampo no ewode edeba ye bi ya rewo ye bi nso so eye enigye no enti dia meka kire obi a ne se ebia enememu aye den dia ma wa wutwa ho ba bia entwa ebia wo fie eye osesebi kofa eduro kura kan wano fi se bia setena na obra ene wotie no wankasa no wani nje ewo wiase a wowe ene wadaroma yemfa yafutu semi so na yenka nkira wo se ene ena enya mawo a okire nyame ye adomo a ensuo bi beto amane ma yeye said ye yankasa ye nua be ma ye freno Joseph Mensa wode toatoa ye enwunwune ye ede to nwom se enkachi ma wo da biarada ni awuwi ni nyina beko na wie yo so penasi amaniema yedina yeso beto ama forma yemre se penasi ama forma yedina yeso beto ama forma yemre enti ebre dane emre sesa se ne ena niema ankoya mawo a wochina ebekoye diamwa na ofoso medisie no me boyra ye nua mane mu enkanka ne awafo no wonom a wonom anno womuntimi nto no naleka na wonom firi se ye yonku nie madamfo nie we na mene ni bokosua tafre na asetra ne abrabom nkomodie bia no wonom ni womu edie no yemfa akonya so nkanche wonom se na nyina nse enen na wo firi se wo bi hwa wanimu a ofe ne se aduasa mienu esere kirew wochina ebra bi betimi aba ebra besesa ewo wone ne ntem ama wanhwe ya ba bia wodo bekọ akogina no wompe enframa wo esenfa ya ahwedie mu edadin ebia nka ne ho na wanhwe ye ne wandoto ne ma ye ne wanto na wano na leka ewo mpo abrabom asetena na ye wono a wanhwe ya echina bi no na woni wunua a wone no esere ene no mote ado anwoma so na mwada ne sekan ene bayire na baako etu baako enti meka kire wo bia hwe ye ehu hia papa enti wo bia wo wasase so ya wo bobra no de ye ka kire no se da nyina nse se nna nyama wo a wo kire be ya mawo
ɛna tobu ase na dwene hu ye na asɛm biara na sɛ nkɔmɔ biara no obi abedi no nso no hwɛ ne to ɔno na leka nenne ɛna ebia wo fi sɛ obi dɔwo a wɔkyena bi wanhwɛ ye a wo ne ne mienu wo bɛda ne sɛ sekan ne ahabayerɛ ana sɛ sekan moa ɛne akokɔ bro nyabrɛ enti ma me fancy ase ahwɛ ye ɛne ye nyina ye hia efi sɛ ne nyina no ɛnse Menase ene enyina ense ampo eyam papa eyam patrodo ene enyina ense se enam eka osimu a enam eka osimu a ekire se unya bibia fa bisie ene na ye wode a wo kyena se de beye kyena so betumi adwen ne ho na wankwa akoye sereserefo yakwa ahoma ne so 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 na yenkofa ya frefo no hello hey my blocking line is that yes sir aka my blocking line ni now Osei my blocking line ni nyara ma jaga kwati wajela ni mienu nyina afa so afa ma kati ba so ko se do ye I thought this time program people them now the my no in second me see them ko so ya ni me no be ka ni ana je se wani abre Nani abre ka mesre se oje ba ko boso abako na nyim boso na obi su ko gina ba ko ma ka ni so ya no sana ya ushayan kwano Ena ma pressa na bidira ayi. Na kupo tram. Sompa de ugwa mai. Enne me re wodira. E kan ye wodire. Ye ti ape na ye eduma kakra no. Na odi kakra tu beji. Na yale be ti abo. Enne je ti be ti na tu. Enne ya ye ka pe dia. Ye bibi. Ori okutu na o ni bibi nso. E ye wodire. And then I will be a class for no deal. Now, my enemy, you announced of what is not called Shabbos. What are you cooling now? Okay. Yeah, I will pass a message now with the brain. Okay. Yeah, that's it. Hello. Osei Bema. Maju. Macho Sompa Nipa. We dey katacho Bema na chija wampa. Oh. Ayakatacho Bema nsa anu dwuma. No. Ya je papa ya me fa na yi. Oh. Only at the top Richmond here on Ponte, small boy carpenter ba ko pe. Small boy carpenter yenko yenim. Na nyina Sompa. Ka se mbre bi e na mi tutu to na mi hu ska nim show. Amon blend yi to tu ska ni bi yi fa bi ansie. Akire na mi hu se na nyina Sompa. Vozo Bema. Amen come on no mo nyadwuma. That's it. Hello. Yes sir. Ebacho ho ni now free. Yes sir. Abrocho ni me ka se fe do akwa ma. Okay. The chair odi for Paul Kwabra ani abadwafo nyina. Omo agye so. Nyame nhira mo ne dan futu a mo de mai. Amen. Nyame onka mo no wonyamadoye. Oma program yi enkwa akiri. Na yemfa moye bra. Amen. You betie mo bia ti asempa. Okay. Na de mo kan esi ba bia. Said you di for kano. Sa wona ompana na mo a. E wakwa afa so mo neje. Wona wo yere na mana ka ibenya pa bia. Anke yema ye yere ene yema wo mo nenye. Okay. Dan fe be me yempre ni age. Wo yare da ho munti. Ana me ka sa asemi. That's it. Yes, yeah, that's it. Hello. Every. Lele. Back at the Kumasi, man, Adona Kafacha Powers. Who say man no day? Agro. Okay. Come back and Oh, I'm a job man, you mean. Our master, the Nabra, my master was here. The challenge later, I will replace some papa.
the batch of the other to when the money because the from Uncle Yamani. Dear hey. The back in the batch of the system, Yapo by someone at the church. It's already to our entering. Some 2 minutes, I'm back at the servers, my whole program. Jo. You can go to the apologize. I'll be the money. I drew baby. Drew baby, ya na deɛ ka wo pɛ yi no ne yɛ no ka mmerɛ obi so sɛ so ticket a chobe man kansa na agya na abrɛhoɔ ɛnyɛ boa pa yo saa yɛkɔ wase ayɛkɔ program no so yɛ bɛgya no ɛnyɛ nka da deɛ ɛndeɛ asɛm papa na deɛ atugya no ɛnɛ nyina sɛ ade bɛ aka na yɛ ka aka no sɛ aka no na bi ta na ntisa yɛ bi a ɛmpɛ ki sɛ bɛ aba ate na ho tiri ba ne bi bi adika da ta me jam na ba glass atma fa yɛ di de wata da aba bye bye hello foto ma dwe ma jeso dada pani we ji Peter ni wata mulai Peter na de onye obi a yɛ sɛ ka me ka sɛ ho ani ya to nka dada me da ti pa ɛna de point ya de apa ni efu na de ni hu sɛ yɛ mabuli e ene ya mo de yi gbagba tete de bongo na ye re ti say be du be ni be akokra yi tukan sore nan enti ene be mo branch bi won ma wa chicha ni ke wa chia ni wa ye ti rasta ana wa chicha ni otu enti be bi woni nem bia no yi ka go for e ka go but re ti say obe ware obe wu e be du be bi na e to ti ni mechi so da ya woni won ma ni meni yo ya enti wo fu bi no ntem a wo kan de ho ma hu se keteto ni won ma ebi so ho wo ye eduma pa me bo abati pa e to kwanya we so achi an ba fa won ko man pa ta mo an ni yo mu ti o pa okay eso me da se hello Osei Aboagye Mpe Nipa empom te say radio na so me ho de se bo wure se aboba no o ye de nyanko pa so mo ni eduma so okay me fremu na achi anu bi stati mo titi apom no ho den omuna samwa ho den odifo ho den saa na abrewati aso ho den na abrewati ana nansen wo se ne ntare nyina hen ha no nam se ne omo ho na asem ha no anchi no kura de me tell do you for you okay me pa tu kwa da kana the team nan se omusto ni ndom de be yi nyame ya adom a bosumi a yebesim ne da tosu edunson me pa chi November ne da tosu edunson 17th November why but you Martin money e wa so kore mampon me pa chi Martin money ya me yagi yo e da se hello Osei Obama yey hey Osei Obama no yes sir Very man ni munyamfo. Kedu. Very man ati kote so obi ani mu. Yeah. Hey. Oh. Wani mo dododo. Wani mo dododo. Na bukumba kuna ite pa mo ho. Na wante de asie. Ai say oya na otwa so ntem. Oso on pass mbia. Na woni se ni nua no be ha no. Oh, I hear Bayancha. Osei the entire hen hano. Ne ntade no. Me kwa de oka se hen ha no de me penisa na kache no de na obeto foforo. Enti hen ha no de obebo ho. O ma na nche no. Kache ne se me mbre na so bayire. Me mbre na bayepa. Jo. Na wedi na ache no kama. Ke ya ma na nyamo na se bayire busua no de oka na se amanfo. Bayire busua nyina amanfo mpatie. Mananyamo. Oh, I mentioned Dr. Brother Foster. Baby, I will be on Papa Michiano Pa. Now, what? And I'm okay, no. A yinuaha. I'm a code ha. It will be pajamas, sackos. I said, identify me. Inti nyako Sham what? I say. Yachi, you walk on dear mammy. Okwada je wani osopa. Srena bronya meton tomano. Oh, obaton no. Meton tomano. Oh, it ni. Na wa say oh, do. Oh,
Oba umajuma. Ya metiase. Hello. Ya jo so pani. Madwa. Adwa ni. Hey, they say more man and then no be asesa so. Open police to na mi se ofa le ma pa o ye. Adwuma da se. Remember na we am practice mo ni sister. Oba ne transfer na be ministry. Nanka, he. Ani ni ku. Ana na take care my bibia na ne go ko mi de chaso na me hwe banim chaso na me hwe banim. Say no ya na school fees no ensensem no. Na we bi atoda. Bebre. Ya na ne ho na take anim ukunu oyira ukunu na wo mpna. Sompa 93.1. Ona na take care ba. O ta o ga di ro akada ro asu ka so ka de wa no yi ba ko. Nde be ta me hwe banim ti ya. Anti mi ano. Okay, yeah, that's it. Hello. Oforisuo Bema. Yes, mama. Na fi ani news one. Me fi ayenko. Nfra mo bo ma baso. Na me nfra mo ni nyuma pa mo ye. Mo bo adwuma pa ye ka mo chi. Na me fira tiefo, ani ahefo se obi a kakra wisia ne ejankafo sika no obi a kakra bi abenya kitwa bi ensa. Obi abenya bi on fa na tu futuo no na bronya ya ma o nso asre ne da ase. Na me fi ohene yire se wo de na ma aka so de be fa na fidie no so. Me de baba ne de me be fi kura. Yeso ya check ohene yire se beba na ye de aye nkonta. Ayo, baba pa ohene yire. Ayo lady, baba. Bye bye. Okay. Hello. Obosei. Yey. Ajeku madam. Yeah. Enipa ira ye modua. Oh, we dey want to see him. Osofo, ana mo ofa omo no. Mo ofa omo no ne osofo ntokwa no mo chaso. There be say ka me sponsorship ama wo mo. Na me de be yire de correct TV no. Aya azu me correct omo no ne osofo ntokwa. Sa. Na do osofo daji. Obosei. Ajeku madam sei. Yeze, aba kwa kede kwa ni aya ma na maintain nka. Drama kwa che kwa ni yenye antoa de so abebom. Na yeze won kasa no. Ene on frɛ no on kai. Je say ye koma nso ko pe na kira kwa ifri kira ko. Correct. Ene tira nye udidi anu ajabi. Ana o kan say. Ene nyina nse udidi a mabi nka asim. Ene nyina nse. Ene na drama kwa che kwa anya. Ebia be 10 years ami aya manana. Say 10 years. Je kuma da no drama ka chon kasa ho. Ane baba yo. Hello. Good evening. Maje so baba. Remember ni dia sana mutio. O kaka kufi sana ni buafu. Ezo vanenta dia kesedi amubufu. Ndi aya na nyese entokani efu aya ni efu amufuse. Omu esika esese omu kinhwehwie ebizo omu konasa ye ya ni asabre nkaya omu nhweyi bye. Hello. Me pa cho hwani na ofrefri he. Wadaro ma TV set na radio set no kwofom se de be ya ye bete onka. Hello. Meet you. All these are not the same. Okay. I came out and of course, one more time, I said that. One more thing. Just that I will go to Natoda Sudia and yet that's in the channel Kurana Bible. What time I'm Asem Mpe Nipa, Yaw Omu nyina jo so. Ya do frani nyina besia na Yako TV no so. Na Yako TV no eso. Na Yako TV no so. Ya bawura TV nim.
yabo awura TV nim na ofa ya na edika no ya na ye radio no so efri no so eba ne no nwotwe so no ho ena de katachoma bema jane ho afutusem a wode ma adasa na wode abo wombra no saa tempon no na yeso ye fa so sabrei omuna samwa trase odifo po kwabena agye na adwa wohne yire abrewatia ene obibo ni din no no ne oyeye no se we die abrewatie na se no abrewatia ndo ya abrewa nti wo hwe ne firstborn age no na wo hwe na abrewa ne atie frim ya ti frim a equal to no na ye de ahye ho fe abrewatia so agye na adwa kama na futu semwa ye de ebrew ene no afutu semwa ye de ebrew ne no ene nyina nse ene nyina ense all these are not equal ene nyina ense na nya wodia ene enya wodia entu akina untumi mfa nhoho ho odofo untumi fa akina nhoho ho enti de wo ye no yire ho ye ne na ekina ye mfa so de ma wafa na from ti woda o menua ba ma me maame me papa from enti woda ene na wanya bi edia wo kina wanhwe ye kombedew na ni nyina na se kakra wanya no wo behwe so yie na wabɔ ho ban menua Yakopon dom boa wo boa wo sika papa boa wo yedie a kire se ye ka hiafo kra no anaka wo nka ho nanso se de wo si toto wa brabɔ no Yakopon ma wo bie no ekwan a wo fa so eyusu sika no ema sika no dwane wei ene panifo etumi ka se sika ewo ntaban etu fanfan ekoi enunti enam so ema no hia enunti ekwan a ensuo fa so eto no saa na wian so efa so ebo we nyina kire se unyanam na se wo hwe na se bi koka osimu a na eno eye suade kire wo se unyade afa bisie na okina watumi aye odefo okina onso wasebi na wonim okina de besi okina mu enne don hwira edi anim yenim o don hwira edi anim eno ye okina eno nti kwasi broni beka se the next hour is a future eno nti unim de besi wanim don hwiri mienu edi wanim eno nti de obenya bia fa bisie na ebre bi beduru a obeyade ebre bi bedu a obabeyade ebre bedu oyere so ebeyade watumi enya bi ede akọ ayarehwe na nyoma aye kama na ekirem ekọ se ahwede akura no ne po no ni nyina adanya pe o ahwede ni nyina ade no enyepe baby ebeye ne fro ede ama baby enso ebekọ yie baby su enkọ yie enu ntin kire se abrabo ni nyina no na ni nyina kamfua no kire se abrabo na ye bo no unya ni nyina toten ahweyie ene wom unya no saada enu nti de wanya ne no hwe se obebo ho ban na wahwe so yie ama enwoma konkai edi ama ho mi a mi chinchim siti edi ama ho eye Osei Aboagye Oforisuo kontonchi bu hia kumana na amani apon desie enso eneme kanjen akalai water numsuo gu boso numsuo ko widiem na nkotu yade mfama ho sansuo we ena na kumasifo nyina giatum kanjen akalai water ye mu amake bedeni sansuo we agye ne ho sekire me na papa ewo kumasi kropon mu ha na kase kanjefo amade aka amanfo awuo hwe apemfo tu agusu se tenkom apemfo no anom na sa kanje akala water no senti apemfo agye atumu na apemfo ankasa ennom kanje no wonuma ma ba ho ye fe papa kanje wonuma ma ba ho ye fe na se kura de apemfo na gye aboso ukọ maso ya said apemfo omoto ani na sa kanje na kala water no Dr. Otto Rubek cried in one dance se ko widie mu a ye sika na so de koto duro no afedi o de koto kanje ni nyina na se alkaline na wonsuo mu no ye kama ensuo no bebre wodwa so ye acid na sa acid nso na edi nipa nya sa acid no edi nipa wu sa acid no na ma nipa konse do ye utimi sa ade adeda wuntrim eno na ma pressure no ba no
akalan no kanjin akalan no ebe mamu adeda ho wuntini mu bededa ho na akɔno numsuo bi ewodwa so a afa kura na nasade ne ho ayeden na wuntini mu nyina asisi kyerako na akɔnse do dabi me kanfo kanjin akalan water 8.5 9.5 akalan nonum bi bubo bi na nko widie ma nyoma nko kan fama ononom a baboa uye papa na dansi di akanje na kala water mani tua na metumi adi ho adansi aka se sa akanje na kala water no obi to ya enkuda ye kase nkuda ekura to obi emfie no mfie nsia ye mia so ntumi nwo na ya boto kanje na kala water bi di mia ye emretiawa ya ekuro ya wuo wahu de kanje na ye nom kanje ko nipaduam na yade bia wo nsusu se ebetumi atu no enkotu ase ma na ho enye den papa brema UGC abawa root kwakwante pon so eho na kanje na kala water odini juma wo kwa wo mu fidie ye ensuo we na timi so nkane no eso nkane ase akosombo nkane no sansuo we adansidie no abase tenkom die be na menka bi mema wo sister pepansuo no yiyinsuo no nyina free gidim yi frim na fa kanjin hyehyem enkola ni yiya no nya fe no okɔhwɛ ho akenka ho de omni sabe so bia ye kanjin na kala water na nyoma enkonkai emfama 0507 379474 0507 379474 ana 0241 449191 0241 449191 Yano kanji na kala water we ye brem ni enya hoden Yano kanji na kala water we ye brem ni esika de beto no nyina yemfa nto enam emfa monkwan kanji na kala water ensu papa Abe Herbal Clinic Dr. Sompa Dr. Sagro ye Dr. Abe en haba nim no en haba nim sa mami eno no so nim habai ede ebebiem eye tie the sickle cells doctor ne ho adansidie na me di kire wo no ne hunro na me kanfo ede amawo eye nam yade eye awo eye fibroid na stomach ulcer wo tenete sa mami we wo kwo achiri kwaye brentuom ena wokotutu nu bra ene haban no de beye ni nyuro Dr. Abe ye semensia no sickle cells doctor mami odi juma papa Dr. Abe semen kan kiro se yade bia mamodi no nche se mammo entuntimi nko wo se efiri utriwi so ekosi na ase una mowre na no pe wo se onim yade bia Dr. Abe semen kan kiro na anwumre wo se efiri utriwi so ekosi una so wonim yade bia nti fo ni kirem water no so apatrapa new site na wuduru junction ho a onsani fa so hwa ehɔ na taxi driver fo ni gina na onsan board ni nyina eye abe Dr. Sampa Dr. Sagro wamdo beko konne kwadwo yaresa mami kutamfidie kama pa wodi djuma mami wodi djuma o na ne nno no ye ebi twapo ekɔ amanone yade a esa enya asem keto akura yefre no ahomatrufo iso 0243 345392 0243 345392 ana 0506 460208 0506 460208 na yenko dia yaresa kama pa Odifo Samuel Prayer and Counseling Center Odifo Samuel Prayer and Counseling Center ye brem ye keka kobro nyan sister bosia wakwa je wan hwe ye na koye oso ka e dia posifo e na beba e kira ko na ogina court na ye twetwen minua ba ma menkamfo sa de ne makra yanko Odifo Samuel Prayer and Counseling Center na yanko ya kwankire se de be ya nyoma ya di free China enyoma de free Dubai aba no so store ni mu na ene kono na waju sika enfa so se botwo na watimi asa akofa foforo na wanhwe ye
na obi eden 10 time obi de nyoma bi abe kroso afi na kwaye nim guase afi de obedi kra ho den de onu kru no mabedi memma ne nya ukada biara da eno ti na nam se ko D4 Samuel Prayer and Counseling Center na ekogye akwankyere eda form eye ka na promise and free ani guase enko no obi di egu ye ama wade ni munye wakonno yade kronkro na aye wo e court asem anna akwantusem ye bema wuntumi enwo ba ni nyina sunsumu asem na bibia bekoso totende a ayo D4 Samuel Prayer and Counseling Center Ejaba Family House ho pepepepepe ho eno akọ na wuduru ahembobo anu a baabi omu ye nkonwa no ohwa no afon kwan a ha ho buso bibia wo ntem obi a se o pefo akọ D4 Samuel Prayer and Counseling Center wo no wo be kirewo na wo D4 se menka cho se won de onte asore na mmom akwankyere nko a okọ atenase na wo hwe omoma so ohwe omoma so a de ahinta nyina so ka kirewo na oma ho akwankyere se de be ya nyoma ekọ enkai ede ama wa brabom me mame entoto na ase yanko difo ho ne yakwaje akwankyere awieye brem na ano odin ye papa said ye be ye be ma wo so ho atọ na wo fie nyina ebe ye sede 0504 588454 0504 588454 ana 0265 441994 0265 441995 and 0578 405519 0578 405519 yanko manhia hembobo ano na yanko enkoje akwankyere mu otwam ewo D4 Samuel Prayer and Counseling Center na enwoma enkonkai emfa emaw dioba no anya atrase dioba no anya atrase ena asemadam proso eche paw asemo eba ye na awade okobi na ye na ase wankobi na ye awade ukobi na ye na wankobi na ye eno betu asuma asem ma mememo akwa aba ye ja empom te sen na mi adom pa cho me ho ye ye fro sen pa cho fe makosi echa na echa no o we de me na nani mpon ye oso nana anko ye dia na be me kwa akobo no oso maame o maame de na echa o maame nua ye ne na echa ya kwan wa hia said the ensem ni si ba no ho enti ma yemfa hinta amanfo ma wono monko Facebook na ne o mankasa nkwohwe o mani so ade Sompa 93.1 Sompa 93.1 anase Sompa TV Ghana Facebook no na YouTube no so Sompa TV na asemo eba no wankasa no beti waso mu nsem obecha wa hase no munti Sompa TV mumonwura ho na monkohwe ensem na muntie bi na ne ye wi a motimi de mo adwenkyere atodwa na ya kenkan ye de amamofo so ye nto asoe nacha masa mu akwa babiem yeja na ufiri hin na ba yankasa pepa cho me free mampa akrofon so na metetafu okesi ufiri asante mampa akrofon so pa chan ene so ye bretu ni pa chan bretu semi na ebe ma me na de na do ba ha na anwumre pa chan anwumre de boko mene mikuneti ure bi efe ne kodwa me yaw na dodo no afe na kodwo mene ne kura nkola me nsa na kodwa me ehu me wotafo na misua tibo ena oye se obeware me ana mka chen se obeware me onko hu mabusuafo ampa wono onua pani ya ye o ma mbe papa ba oto na chiri mansia ne na kodwo no omuko ofie ekohu mabusuafo ama mabusua de ma emma na se ebere so peso ebe me ho ade a kwa ada ho omra ebere so ye nso ampa kodwa me ya ye me ho ade na akasa nya mu ne yetie no na mimi hweti bono no so ye etonton provisions no nya start kwa no watifi enti mini tu na mo be 2 years ena ni sister pani e de ne store man se onkotena no ena de koto bebusu afo ni so pese ma mi jai ti bono na me koboa no e wo store ho na ye adwuma no na me papa mu no ba be me ho ade ena mebusu aka se wate ena ye kofi
ye ko na mija me madwuma ko boa no store ye adwuma no say 2 years ene nya sika ne bra na ko betre ko bokoko ma no na ena ka kire se ye ko tena store no ma ye sika no enko ye basa ye pe ba bi ntu susu kakaka na mpe proto mfensi fie ampa ye sa e ko je proto si fie no enti ye si fie ye ko tena mu no na adwuma no sey obetena fie enu mu no ko dwa me ya o de me bron kakaka sa ne nyina na me ma onua na so te na me bo me so busua mane o me ya o mo se obejai nti be wo me ba pani me wi ansa na wo ye me ho ade no e wo fie na yesi ne ko tene hwa na wo ye me ho ade enti enu mu na yo tena fie ko akiri kakra na onya adwuma nye enti be wo me bo to so mienu ni nyina na wo te fie na be wo to so miensa nti me wi ni mu na be 4 years ni na o ma me nua ba ko abuchiro ba ye na o ka chense obebie store ama no na akotena no bi kun kotena store na no okotena no dada nyina so yetie no ye fie na esi ekotena me ye store she fence wood mti to provisions ni nyina me na me ye fie metenti a ekotena fie ho nyina to no so ko ye na dwuma no tafo kwan no ho bi kun kotena ho no se bi wode ko ye ma asem saa metie kwa na afọ ba bi na wo baako e ho na de yento kwa start ye ne bro me kun me yo sei atati bebre oye ya ma enu mu no me kwa na menyem e ma na bo me e ma nyin se ne pegu mi yim na me amwa saa mi nka menti ase e na kasa nyem nso medical wo me ansa da ni nyina ye mu operation nti obo me hwe fom no e wo store ho no mo na maame wo se wo bo na wonyem na menyem na menyem na menim se na menyem nti me mehu bo so me kokro dodo a me diye nti 25 June ye atwa mu ya ne 2 years pepepepe me gina store me ton ade de ye wuku ya da ena oba no ne wo ye no efre esi na me ton ade na oba no emto de howura bi ba ye se me kunu se o ma gi de hu sika na me se de me kunu esisi oni ha ma me fa sika emu bi nti wonko na oba no abegi sika no nti de howura na me se de be na oba no na wo na ato de hu ama ne ba no soma aga ne se o magi nti me nima se ma de howura kaka kire oba no firi me kunu no ofie nti me nima se me kunu tinti me kunu ba no ana wo se wo de ase na wo kan na me se maka de wo se na maso so bisi o magi sika wo se mfama na me se o mabusu afoti ya me nyina ye meeting se wo si mi uni ha ma me nyi sika nto hwe nti na me so ma fa ama na me se oba na betua wo kan asa me kai na me kunu bo me hwefa na me to ko pem e fa wo de me bag am de ko adwuma no oto bo me na me ko to akirisi enti me ko hwe ho no ade chinya wada bigina store ho ton ade na me furuma eye me ya preko pe me di me ho nye me adana de wante hwe ade chen ye no ade ba chinya wada na na june start ye ni na no me die ko to aduru no na me di ko gina so se me ton ade ti me ton ade ni mu se me furuma ya me ya afa me di me ho nye na me friends na me sere won so ba enam se na wodi skana ye ma asema na ka benti no ntantena ho obewura so awose me ba na wono na kamasi wono adwane ya na manfo be dan ka na manfo be dan ka sa anti me gina me ton ne ma no ni nyina me hu se moja pese etumi kakra sa na me friends wo me hwe na me ko hospital me friend bi kunu ya be 5 mu no bai ti me ko hospital na doctor na ka che me se do twa scan ni ho ntimi ko fi ade chia na maba ti me dai di me ntimi na na dwono ti fia da no papa me sorry na me di mirika na me ko ti me ko no na doctor no hwe me fo da no so ko no aba ha na me se a me bai no se enti wotimi akoda ma ade achew bibia nya na me se me bre me yam ya na doctor na de me ko edem o se ko twaska me twa wie no o hwe me ni so sa na o se besen o de me ko tu nto de panye si me mfe na o twi ye no ne mbuja yi tuntuntuntuntum ache so okura nya me di wachi na me se doctor de be na ye me o se o de da o me to mpa so na me se na me se medika yi operation me enti minimu o me ko reti atam se mo be me dai am so yenye ohwe onyam na asenti bi odi ensi na so operation die me nsa anya bi mu am so nye operation ne ye be odi nyabotre ti me da mpa so wono mu a me hu ya ne se no mo fe doctor bi firi konfa no chese wombra doctor ne bi sa so keka no ho o mo sia waka no ho ma no de me so operation die me nya me kasa doctor stu no me gina me nche me hu hwi bi mu ta fe de me tin kasa se ke twa me yem na me tiem se mo se ke twa me chese me no mo pepere so me ka me ho so a ne ye no ana ma no a bitimi de kasa ti me ti mani ne se ye memenda anopa
na me maame gigina me nkyɛn na me pagya meti a ɛnyɛ yie mede me nsa fa me yam na plasta me furu ma ho nyinaa akɔsi ma yɛ ase ntimi nya me ho hwee na mebusa wo kunu baa hɔ me kunu baa hɔ okay me kunu baa hɔ bi ɛti agya no mu a na yɛde baa fie no ankyɛ me kunu de ma bɛto fie ɔsɔre ogya me hɔkɔ store dua no paa na watɔ baayɛ mu no bi wɔde bɛgu a na ɔtɔ ntosi no mɛku aka lockdown no mkɔra miɛnsa ka me ho na wɔgya me hɔ no wɔkɔ me maame baayɛ no nso so no bi kuru sɛ me maame yɛ bayifo wɔn na eku me to ne me maame pere so a ma me maame de ahomte gya me hɔ ɛkɔ ma ne ka me ne me man ketewa no miɛnsa ɛna ɛwɔ fie sɛ medidi o sɛ medwale o sɛ mɛyɛde o me kunu ɛmfa ne ho me ba panin no na ɔwɔ 10 years na ketewa ɔbaa no nso wɔ 6 years wɔn de me kɔsɛ dwaeɛ a na panin no pii na ɔbaa no 6 years no odwale me de taa papa me ho wie a wɔde ntoma fam na bɛyɛ ma na bɛsu me mu ɔde ma akɔto dɛm ɔkɔ adwuma no pa na meka sɛ ɔmma me sika a ɔtumi de baage a ɔde kɔ adwuma no ɛde bɔ me wone operation ni nyinaa ɛma no nyinaa mɛbɔ babusuafo amanneɛ bɔ no so abusuafo amanneɛ ɛyɛ sɛ yɛbɛkyere ma wɔnua pani ne ɛfɛ na henkan no ɛne ne kɔ mabusuafo kɔ dwaatoa asante dwaben ɛkɔ serɛ sɛ bi nsi biom abusuafo nyinaa baa mu ne nyinaa akyi ɛkayaka deɛ naa nti da kɔ bi bɛgye dan wɔ fie hɔ 60 million ɛna ɔgye mu 20 million maa ne kaa 40 million na mbisika yi sɛ maamfa sika no amfa anyɛ dwuma meda hɛ kɔmbɛkume menedi na mde sika nkɔfa no ma bɛgu store no saa tam so ɔkɔtena na store no meyale nti agu amde fa no magu store na metea no ne nyinaa ho borɔ kakra saa ne nyinaa mampa aba mete ho abadeɛ kakra da bia ɛborɔ da bia ɛbɔ nti bɛɛ 6 months ni na wɔbɔɔ me sɛnti odi ka abɔɔ me no na mde kɔ ɔdɔ su ɛne ɛfrɛ no ɛne ɛma no bi no bɛɛ fie ni bɛɛ 2 months ɔsaa abɔ me bi na msaa kɔ ɔdɔ su bio nti mbɛkɔ na ɔmofrɛ no ɔmsɛ asɛm yɛdie bɛkɔkɔ nyɛ saa abaa nti mbɛkum ato atwene na msɛ mate na asɛm kɔ court nti dei na asɛm yɛwɔ sɛ yɛkɔ court no wɔama ntɛm yɛn so akɔdi nti ɛkɔ ne afra asɛm no ɛne yɛsaa bɛɛ fie nti yɛsaa bɛɛ fie no mu no na ɔma yɛ date yɛnsa mfa ma nti date ne bɛso ama yɛakɔ bɛka na awɔtwe mmienu no ɛne ɔne nana dwuma kaa sɛ hene abusua pani baakɔ ɛkɔ ma abusuafoɔ kɔdwa ato a ɛsɛ ɔmbɛsɛ sɛ asɛm no yɛmfa mmerɛ fie naa na ɛpempɛn so deɛ na ɔmo amɛpo akyɛw ɛpempɛn so de obiara ntumi ama me onua maa mo mmienu baa fie bɛbɔ me sɛ onua no bɛbɔ mama no sɛ mede nnua no akɔ police station fɔm baa me so wɔ fie ɛbɛdidi matɛm ɛyɛkayaka deɛ ɔmde bɛyɛ me fie ɔdeɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa deɛ me kuro di n'akyi ɛna de odi me kuro akyi maa mmienu ɛna ɔmbɛɛ fie hɔ ɛne me antɔkwanya asɛm ketewa ɛwɔ fie hɔ nti ɔmbɛpere yɛ no na mabusua mɛwɔfa maka kyerɛ me sɛ mente asɛ ne me maame mu na asɛm no ɛmmɛla fie ne nka ɛna ɔse meme de me ho meme sɛ mene ne na matu afiri mpa so abɛda fam na me sɛ nokorɛ wɔboro me no wɔde me gyina abɔnten ankɔra yi nyinaa anim to me ho sɛ sɛbi ma wafɔ mwiase nyinaa me na me ho nya kɔno ɛwɔ me na me ho ɔtan wɔ mu sɛ mabusuafoɔ de gold cap makora ka ne ho sɛ ɔnwale me a me ho nya na kɔno da ɛwɔ wiase ɛyɛ okunu no na okunu no na ase afɛ ne sɛ kɔdwa me yaw dodo na afɛ na kɔdwo ɛna me sɛ na ɛno wɔse wo ho nyɛ dai ɛnyɛ na kɔno na wɔware wo no onim sɛ ɔho akɔno ana ho nya akɔno agye wɔ no a ne bɛtumi akyere mu ɛna medam baabi na tie kana ma ha no na hɔ wotu firi mpa no so bɛda afɔm bɛda hɔ wo firi bedroom hɔ mom bɛda hɔ ɛyɛ fɔm yɛnkɔ yɛ nim ɛhɔ na me ne me ma no da nti sɛ ɔba me ho sɛ na sɛ meka sɛ mene ne na a ɔtumi yɛyire me fɔ so mebɔ me twetwe me fam ɛma me ho nyinaa tumi ɛwɔ tere na sɛ ne ɔso ho nya akɔno ɛma no nyinaa mekɔ dɔsu hɔ na mekaka kyerɛ ne sɛ menni ahoɔdene enti bɛyɛ koraa mpa ɛnasɛm me koraa deɛ ɔmfa nto nkyɛn kakra ma menya ma hoɔde kakra koraa ansa na bi koraa sɛ bi wɔ so a sɛ na wɔtwe bi koraa na baakɔ koraa deɛ na ɛkyɛ na operation no saa tam no operation no awu anaa na saa tam ɔpɛ sɛ ɔbaa ho no mekɔyɛ baeɛ no koraa mpo no di na wɔtwe mmienu koraa na ɔpɛ sɛ ɔne me da wotumi yire me ɛfɔ so me a sɛ mama me kɔ akɔ wotumi ɛbo me na saa tam de ahoɔden no ntotumi yire me a na sɛ ɔno a no ɔne me da sɛ de ɔpɛ a na wasɔre na wɔkɔ saa na ɔde yɛyɛ me nti hwɛ a na ɛkɔ so mde tu firi hɔ no mu a ɔde to me hɔ a mde gyina akwan de bɛda a hɔ nti wɔde so sɛ ɔbaa so kasɛm ne mbɛdam kasɛm ne ne na a nkora no nim kɔtumi bo me
Tiesa no twe me fam na ko bedum na maso me ba na ma twe no na kwa na sore ti me man ko munya kwan mpuna na oba no de wode ne kwa ono na kwaje wana se omo so sana oje mi mu bi o so nkra na sore ya na omu su sana na afi no na woja me ho no wo se twete me se me ya obe community di nyina ko court ka ni nyina kire omo oka bi kire me maame o mo ka bi kire me so ama omu nyina bi me maame bi di adanse wo dosu wo sa mpase wa friends wa me fa ma ankwa obi kume enti wono abusuafo na nim wono mo no ana mo ka se obepa che de bia onye biem na wo ne so pa che man se ebi nsi biem enti me mfa nche no ne me ka asem na ofie ana me ka chen se na me hono se anya akoro no so be ne dey ana mo se ene me nka de onyama me abema makoma na me se ne onyale me na me se meje sei na me se meje 50 million ana wo se onya ana wo hene ka se on sent so bi 30 million na me se ne odiskane ba dia me akoda ne nchen na case ni so no makoya mana ba fie na ya beka asem no nti ehwe ani mu na se beka be na awotwe am yakọ neska no so mfa mai na mo fam ka che se me de me molete ne mfa nko court se na de masem bae nti emle fie na ye meka asem no na msemati na mko bolete ndi koyi nti dana so ye ko court no ye nyere kohyia na efre no kugina dakam de ndi ko adubo no na court ka che ne se ebro no kura do de beche ne mu kuma asem na waka so bi kumia ma me maame mu nyina ba muniti na de court de beche no nti ne ofa ba ko minim ne koyi na jeje frɛ me kugina na wasisi asem ayeka no me dwuna wo sanam se me pamcho na me de bae nti omunya na mame ne enko na me no court so mo mpene ne ye pa achewa me ne wo fa no na court ka se won sa boncho wan yia se bia won fa ne nsan kama na se onye me de odi yem ni nyina abiem wo se wate enti se bond no da so ye adwuma ye ko bae 4 months mu ani o sa bond no 4 months mu ni 4 months of san June 15 June no ko san ye ame ya huhu nyeni hu enti 4 months mu ani enti na no kwesi na kwesi de ye kwa sore ene ye ba fie ti mimi di kan me ko me do no so ne de me ko presby ti mimi di ka ba fie me so ya na me noa adwuma ame ye court ne ba so na court no be pam me free store na me ye ma adeda free me tinte ko tena ho ni nyina no obe pam me free store ma je free me se ma se wona te ho a oye enti ya me noa do kon ne nam de ko si store ni mo nto do kon ne nam kakra enti o ya na ofre me se me nam ne bi ho ana me se ene de ma no anam ana o se ne ye ma to dwane aba me ba bidi na me si ni to bi bia na me de ma no enam ne ene o ba fie nti o te wa odina na fon da ne nchen ene o ba pani ba ko 17 years on de nya me ba no beto na wo awade na se na me ba keto no 5 years nti oni nya ne gina bebi o mu didi no ena me ba na fa ne papa fon na pani ne kwaji free ne nsem 17 years no ti me ofia me am se mba na tietiem na mdi ka ba so na me se adai ena o se na kwa ame agye me fon afiri me se na me se kwa waso de wo ba se ne fon na kwa mfa wo san ka bi ne pa ya obebu na kwa ame ne hia ma ne mfa meto bi ama na me ka asi ti makote se mdi se wo tietiem oni mo ene de besi anye ene de be ne mankuni fi anya mia minim se onu obi ne ka sentime ko hade kodi a e ko so store na me hwere mu ti mjina kanta na nim se yayi wo se wo ade ma ya onu nya na odidi wi a chance ni kura na plate ta mu mienu ade na ma ya wo ene wo mfifia ankwa be fa ufunu be ku atufia na mse na ma ya odai me ka ode ne nsankwa na obbo masum to obbo masum mdi mitisi table no se ho anu abbo me ku achi ode plate na odidi mu ode ahwe me ku achi ti mu ya se muja eno na ama miti eno na ama utia pai no na pai miti no mo fa maami tin to so atiefo maami wadi amia papa na minim se yakwa awade di konya de ana se yakwa awade di kohia nkwanhia abroze ya ebinum agi godu gi abrosai no maami awade okoye de ebronko a enti eno na apa uti sai enti ade wo de akyekyere suo nyina ni nyina si da bai eno na kwesi ni si abroti a Facebook for no asem me say ya na makoma akra me nipadua nyina maboto Facebook no ofo so be ma Sompa 93.1 Sompa 93.1 anase Sompa TV Ghana and a YouTube no Sompa TV abusia fo me se enura da wapon asole
na ono kra mpo de said o si kire na asem no onim de wo ye bema no ena bema na sha ase didi ate okobi sa asem a niti mo mehwe niti neti ko ena apaya moja sone ne sa nti Sompa TV edo YouTube ena Facebook no Sompa 93.1 ena fe Sompa TV Ghana Oforisuo abrɛho paa o ya na abrɛho ahomete papa ebi kwa ware timi nya japade kase afiri mu enti we na ya ware we no maame ene kosi sei to de bo mi wie ne moje tumi na wa mfi me wo so be sa akora bom ti me ma me ense me neti anim ho ena mo jire no ti moje tumi sa na me ba 8 years no na prage bi no ko gina no ena one 5 years in the meeting on the hospital eyo ma no me man keto ni ne de me ko on the hospital na sa ata mu kunu no we ya no ho no tu ma no prepare so mo do ko hospital nyina na kunu no hwe ni nyina ko ma yire no so o munya no me bome o ma yire din so be bome ti na ku si na kura mentimi ana na dwuma na misuru o se nto o ma wo ho me ba no me ko shede no so eti abontin ena mtise ngofo plans nti ade ye wo se okumia efundifo nti anadwi se meda ho nyina so ba mu se se wasore ko betwom se na maso na eti kete so mintimi na nyina misuru oso okumwa efundifo nti obekun afiri wiase hoi aya Sompa o yabeto aso na yenko computer so adwadie mra na bema no ne ewa ha yentie de bema no so kan. Hey Jack, there he comes. Yes, but I say, now what him say Ghana dear, the biara yesama, and a weekends Beyonce S-Mans. Guys know what's up. Hey, you trodo, and to say yeshiamu say ya, na oyirika yirbites ninimia Aron orange spread drink. Ama say no aye different cry. Me love that. Nana Kodom Company Limited in San Nunu. Sent no ye too much. And to say a year our dear abedin to a year ana apun to piano. Oyirika yirbites ninimia Aron orange spread drink. Masi no call quick. Minia GB now so foul taste. Babom oyirika yirbites. See now ye difference. Aron orange spread drink. Nomini yansem one tom many pa woni mfie du nwotwe. Ensese open for no. FDA age adwadi nkrato yi atum. Obakus, wouldn't miss our bra panyin in a yasimi, and no, I had to me uncle. Yeah, bono, obey say, China. Confanco, Asem Womo, Bibi Power, Midasabin Yabeman on Macassa. Onsen and say, I know a canny sissy, and yanny sissy, yanny, and yanny sissy, Bibi Pa, and their cosso. On worry for France and Antessa. And a madam for one can't tell me. Let's send that year with ya some kitchen, and you're not here for, or be a tear, you make ye. By my drew Bribia, as I saw your wardrobe. The manager about no Yawadium, where any a simple cry. A dribby was cement about soap, as a coramampon. Your friend cements vital herbal mixture. News your horn, the topa yes or na sadre member nyina friend a gang a member friend a gano any more. What the answer be no open member friend a gang bi ata e bi was coramampon cement about soap and mia to be bidronia brofu do no a so open do tuya kodani farmer Colinac Misty Apidank resa number C 0240616061 member friend a gang member when you do what entumi numbi. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand the chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check a Countess, no quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a Countess, no, and you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Jesus, my Obi
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Drane odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Ohu haunti ena mama gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane na eda wo so. Eka ena eda wo so. Yale krankro ena eda wo so. Otone ayento ana. Obi na ebu kwase a. Obi ji wadwuma afiri nsem. Oba bi na esisi wo ana. Court asem. Na se eye die. Ba fam so ama wo wa wo hwe me no. Wa ye nshira. Drane odifo Samuel. Akwanchereja. Odofo me mawakwaba eba abe heba clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho. Na wo nya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic. Yade ahodo a abe heba clinic edi hudwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatorofo 0243 345 392 ye honhum mu ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic Okay. Yetwa so na asemi awrahu ye papa fine na eduru ba bi adwumadie no tie nkwade anu atie owo die na cha bona man ye kama doko said ye wakan ena ye de ebu atan dia ene na kwadwa me yaw kan ye kwadi fo na mom be ma no chief producer no twetwe nkomo enti ye nkọ homa no so na ne a ya chi agumpa wa so no yentie na se ne ni ene ne nyi ano ebetumi age ne nkwa asemi ya me ka chiro ko 3 years niu amai ye ne busu afọ kwotranse ne ye kwotranse a yin se o medi ebesi chire na ka chire no ofamu hedan sa papa bia chire no obi a mehire no wo fa e ko 3 years no da hall me da bedroom ofa now no ye bia me ba me fere papa me ka me ba no ho a me ko tudwe ba ku si ties so na ba ko hange ho e bia me nu no ho kura me bia no meji bije ma mitimi sore na ayesema loko maka sister se untimi ade no amesrew tako na wo de sempata kura ye betra se ni aka na sempata kura me patawo ba na no ayena dwe se onko amayawo ofa aha se no si ko to be tai tai so ba ku tai so na ba ku si matches ne so adentra wo se wo ontimi ni nan e woni yam enti wa chia ne ho na ne ho na wa chia no ada se wo fa ko be yiye kura ma me no obe position ne hu yama sabi ade na tumi penetrate yie no wonya sa wo panashimi papa ai wa brema comprenia hame ena makani ko fon so bia so bia se no wo sa bi bifu wo de obuso ni ya ma company na achira wo no beginning no wo ye me sa bi no ma me ka chen se sister ade na wo ye ni fact wo hame ne kwase se ba wo die no e ma kwa ma fo mo kwa wo na ye fo pa me de ade ma kan de me fence yi if no was stretch me e ha me tiabu fo na me de kan sa asem se ma wa fa wo mo no wo wire na ye fun wo wo ye fo me kan okay if said no ye me ni eni bi na ma me de kan na ebufu ba no achire no me se maka asem bone ma pa ne chew ama me se o mo se me pata na ama ka chen si sam ni medwuma nye me dan bi nti wonya botre nyamboa no ma misika me pata no ama yigusu kanu na achire nkro fa ka ye bibi bua me kra me yin hu se ye se bibi kra aye okay eti yet was a wallful, but so do ya no ye. And no for the BBS ceremony say we are making what my put in a court to you now. What do you go to court? Second court 3. Am I judging cast so crucial and me the mechanic man custom is me could me say. Of course, I dear we a team will be quick here.
mepre na ko kikikiki wo hall me o bedroom na bia mbepe no wanda mepre na ko kikikiki ko betie so bia ko ne yere o fa me kan sa asem wo ya no ma me adi na cha mo me di na akotiem o central na chimi hu na o mama me so medu court secretary court se me simi kono na me ko na me chom te a se me se na ko fa ba ya me kan si na nyi se me simi kono cha ka me ne ndete ya tanda da 15 years ni de na me kono o fa was happy papa ama makasa asem ya wo fie me na cha se asem ne fala baya ne se wone wo ena yes sa ne ma no shaase da ben o fa buru 2 years ni wo bisa wo ba no a de ba de ntina sa ne ma ne koso wone ne kita nkola se me ne kuta nkola me ensa nkola me ensa okay nkola me ensa de ne se wadi kan na da buru si san nyenna yata ewa wale fo ana bibi azu bibi wo hosa amre ewo ho a kofa ka bibi betimi asi ka bibi betimi aba wo abra ya wo miensa na me bawo wona na kitam kola miensa ya wo ka so na dai fine me sum ya we so na da na ade ba de na after say mu kitam kola miensa echi one person no beda minim etibi kwa de me se me bi chom se ada se eni em so on pra efi se on fa me kire wade he me ka som kakra bi a kire wo ahoho e betra onu mu din komo sere ba me a wukru no me a ye tifie ba kono oni mi komo sere da na say me de ma sam di me face wo bu sama se wa ha wo de opa ehwehwemu no mu ni ka me ye ehwehwemu wo fie ha wo de kasa na enim ye adwuma ya me de sika bi ma no 30 cedi se enye nti na fa ye aduane wo ka chem se enso na se so many problem 2 years ni me no ka se from my brother dem wi abo mi tintin ha me pa 2 years ni me hu fa me pa nya me crack many fry ni nya me ne je me o ka chem se enso na uni o mo no wudi mo sere no obi prefere no ako me pa aduane adi wotimi di gaben no aduane me ni pa koro wotimi di gaben no aduane me ni pa koro wa bra me kra me yere no wumfi me okay meba na me bisa watem we emre ni si wadaro ma me bisa se we ya we se oba na ya operation mako 5 minim onya sure se no ntina e bi na na sem no enkon se de wo pe no no mi twa on troda ye operation ye ni 2 months kwa me ne da ye operation we ni 2 months kwa na wo ne dai yes na me ne da okay na e bi na a trainer aka no ho a e ha na adwene wobwa ani e wode me course wode me ba wode ma kolija yi wode ma ko yerepa wode ma ko central ni nyina wo number ha beti di numbers ni nyina ma wo amu so asem na ne wa eni se wa na wo ye yi ya wobwa no be kana samu a eni hu se di wo besia ya wo si oba no ene wo na no oba no ne wo na na wo so e ha wo no wa kompani amabusuafo ma ka me the number make me the number bi am of see a eno a e ba ne sei na wo di ade a wo di mu bo ni tirim ne ba ne sei we no me na me didi awi kura mi sasora ba na me didi awi enti me o bucket wa no me o ba pani bi ho na wone ne nka kura anti na me pate kamu benya ka wuje wode chim e na wode ade ne bo no e ho kakra na me penti ai me ba o fa me di ana kwala de phone ni bogi e na ni nua pani ne se on fa mane nye call no wi a wode ama no enti woje phone na kwala ni su odi su ko ka kire no o ko ka kire no ko mu nyina kwa ye nuafo o ba wo fa no wo di atem nam si akos se ye du me ko wa mama sa want enti te bia yo pe bia utimi ye o fa wo ne ye want mu wo di atem man ka sesem ko mu chebim en wo mo bi kwa da wa enkofa kwa sesem o fa no wo di atem pa na si akos in fact ma ye di ya ho what na woni se yo ma mi ye ni timiti na me se sisa ni to mo ni kwa sesem chebim sa da me ma timiti am timu e dis na da bia wo bi wona na wo di matem ani na nya botre ti wani bu na mi didi no ni me didi kwa wi ami ko guru anya na bi bolti ye kitri ta ho da na bi so ni kitri ye di no en na ti ko wo so sa eni bu na bontu man wo se na wo ko huru na ye den mi ko huru mu no
And I say, of course, me to the piano did my temper. Me, yes, I didn't. It's only some I want to see. You open the out to you. So you be planning here, one day, or find what day, in fact, and yeah, then a boy hormone, man, you are a hormone a day. What's now tonight? Stargate and my being to see a plan to see a waba with a roll of community of a neck of a daddy. Yes, I know. Say, if you like to see, I could cry out so I know my phone by moon age nine in the air patter. If one put it or pink gate in Missa. Gate in the trend to quarter. A gate in the trend to go. Gate in the trend. And I didn't know the ball. A gate in one. Would obey to me who are we not able to get been here. We hope to see how Ocean and so can. If I saw saying, Ocean and you so. David, never see the mamma and woman and you so. David, another mamma. When you are blessed, what can one say me or do baby? What kind of press? Over the time say, and no one had a chance in the ball, Netico. Chance in the ball. What a chance in the ball. My father, Netico. What a chance in the ball, no, I will talk on a one solid be more. Oh, we're not the offer. We're not head than a medium meaning. You say to me, my pa, my semicar to me. When you say a bro, no, Anna, a semono, a copy Musa and Camode Cocotuno. And what? Now, what far will be this year? Not so yen, maybe now one pa. Adana, Winyano. Now one pair of baffle because according to one, what's a ma wafano, we require a year from whom. Adentina, a brone, a war drain, won't no one now. Would do what I'm near the end. Winyano, a mamma quinso. Now or bow to so a papano, won't conquer fano. They say, open so, and son walk for Papa Nana. There be me, yes, sir, now winning offer. In fact, of a woman is a many basabasa. Oh, yeah, what so we have basabasa, so yabasabasa, by a tree. What you say? Sabe, oh, I bar now won't turn. And I want you also, and yet by force. We saw about Kawama Kumako, a Dukra one in Sasua. Who to me, Jai one a quinso. O ti ase ena me no kasa no so akasa ne se e ma dodo a wafa wo mo no we re pa na yefun wo ena sabi wo sa dinsemfo kirew so hu sabi nipa fu na dinsemfo nti wo dinsemfo kirew no ada na wunya no wa mamre kwan so na won kofa oba no ye papa no ezi o pese okunu ansa na wakofa oba papa na na nim se abasa so a wahwere obi ade minim pa na misra ye classic kind ena me okay. Yay! Efunu na ni abue. Efunu no ani abue. Na cha kana asem, na cha e kana asem. Ena ameyaw. Yay! Be ma ameyaw. Na nim se wasan bond. Wo wunim. Omra samwa. Asem. Ofosuo bema. Yanche arefo pa. Na mamenchia sister Gifty owo VIP station asafo. Sompa chede no ono so ode ne chefa. Aba ya chese yenso Asem Mpe Nipa. Ezo amanfo fa so ede no ma ba. Enye challenge de nenso ya na ye ho ya ho pa nyame enhira wo mo na mo nkoso anye emwa na ofosuo wi amami baye no na odidiku na chichiri tisa na otra ne ntra mami wote we ni adin bi na odete ahyehyia ne honam nyina dodo no se ye ne tia na yehu na ma anye de mami pene sebe wote ya na sebe obema wona na wo miensa na ode na ba chen fidie so na manfo we na ya na nipa bi nti no ma bi asese ade na ya na ebesi den na menimi kuna asem de chen fidie so mame enkan papa unso enkan sa se graphic ba na kufu ade asem mu a ukoto no wakenkan meboa na oni ma de asem na no ma fa firi mu pa ye me ya pa hwe edu mmebi ne yenwa bi gimi ahụ ana yenwa bi yemfum so a yemfre ne kanchen se bra ade a we de enye on se wo kasa wo si ne nwan nkumafo mienu
ɛsan ne maame ɛbɛko esi saa yɛho bi ɔbaa yɛ wɔte wei yɛ nkasa sɛ bɔ yɛ so abɔfo ɛkwan bi so sɛ bɛrima panire nada na eduru mmiri bi a yɛ na wanhwɛ yi a etimi kɔ ɛsɛ because yɛ wɔ saa nkurɔfoɔ bi a wɔn anya abotrɛ antie sɛbe Sompa Asem Mpe Nipa etu ɔkɔtwe sekan okoku mu bi ɛnɛ ɔdɛm ɛno ti na ne yɛ ni abira nsɛm sɛ nya obi anu gu ase ti na ɛte ɛwɔ so sɛbe yɛ te ase yɛ ngu awadeɛ emu yɛ siesie but yɛhwɛ nneɛma bi a ɛkɔ so a na sɛ nipa ne bɛkɔ akɔwu di a ɛbɛ ne fɔ madaroma o yɛsrɛ mo biwɔ Ghana deɛ paa ne sɛ nipa sumasi yee yehu yanka ne wawu agya nkolai ɛna hwan ne kuru na atete no na ne yere na atete no deɛ paa no Ghana apart from Ghana deɛ ne anim yɛ wo deɛ emu sa Ghana paa me so pa deɛ paa Ghana yɛ ho ade a ade asɛ awie no ntempa na ne akɔyɛ ho adwuma deɛ Ghana ne anim yɛ ano ba deɛ de ade ne ba ne wuo ne ba no yɛ yɛsi ho kwan de out obia ni hɔ we ba ye mami ɛna ɔba hɔ sɛ na busuafo akwa no munim owie na sɛ okofie a wobɛn wɔ fa bi ɛne nana bi bɛfrɛ na ka kyɛ sɛ yɛ wɔ fie ɛna wamfa ma ɛna sama mami nka sɛm kyerɛw daakye bia kɔbu nkonta wei mami wɔte wɔ nya akwala wo wɔno na ɔkɔbu ne nkonta kyɛ Nyankopɔn atiefoɔ ntie ne yɛ nananom bi entie sansɛm wɔ yie paa dume bi na obi fa makye batra wɔn na dane gya ho deɛ wo da ho yani asante yɛ nte no ma bi ase ɛna meto na wa meka nkyerɛ me ɛna ɔfa me ho ɛna ade ukura kɔ sia fidie so na ka ɔnyɛ dan ɛkade na ka ɔbɛyɛ nko ɔnyɛ mo de mo nka nkyerɛ yɛ wɔtiefo amutie sɛ yɛ bietu ma mo de mo nka nkyerɛ sɛ ɔbɛyɛ nko ɔnyɛ dan de anima ne sɛ nka kikira ɔhɔ na nka ɔbɛhu Ghana obi ahuni wo da ɔbɛyɛ na no ɔne ne kuro mo hyia ɔma no ɔwɔ bɛbɛ mai wɔtete sɛbe ɔbɛyi wɔwu agya ne ma mmiɛnsa hɔ na nkura yɛ mmɔbɔ ɛwɔ Ghana deɛ anim ano no ɛsɛbe wɔto ano kanko sei wogyina hɔ wo bɛrima yɛ so yɛ listener koraa yɛ akyɛ sɛ wo Sompa listener I think sɛ wontie yie wo sɛ fɛn sɛ wan ameya wontie yie wotie yie nkɔnyɛ saa de no ba ma menka deɛ bi hwɛ obi a wakɔ court bi a yɛma bɔndɔ yi bia no be very careful. So when you come, be very, very careful. What's a bond? What you court to him? Pen now, no, judge in this year, so yes, I'm bond to say, bond, I didn't know, you know, be very careful. What you court to where? Who quite the one inch will be a Korea there? Yes, so a sign a bosuman. Who inch will be a Korea there? Now, wouldn't you know? 1 month no, maybe I say. Would you hope person who cast somewhere? A bro who's been man in the casino. Ben may person may hope person, yeah, dear, Cassaman as a mere day. But what's some back? Who catch your bam, maybe? Sɛ ma wa form on na yɛdan ne ho time wom na wo wi a hwɛ ma menka asɛm jo fosu yɛ wade bu aka kyerɛ oba ɛnyɛ wadwe sɛ wo kɔ pa kyɛw nti wa pa kyɛw awiɛ yɛ tini wɔ hɔ no mimi sɛ wo ka asɛm bi kyerɛ me a hwɛ ebi a metima gya mpanifo nana madaroma mate yɛsi gyama no ka deɛ hɔ na yi fruit mu deɛ ɛden ma menka asɛm wo yi yɛ no ma bi wɔ yɛ ba ne yɛ ka nsɛm wɔ yɛ a ne yɛ gye mpata nkosua bi ayi bi ne wagu ɔba yi mfi ne kosua na yɛ dan kosua ne yɛ gye ɛnɛn dɛ mun ka nkyɛn nipa ne wɔn nhwɛ the word kasa yɛ kasa kyerɛ ɔba kasa yɛ kasa kyerɛ bɛrima ɛno na ɛsɛ sɛ yɛ hu wɔ santema mu a wei wɔse me bɔ no wei ɔbɛrima wo kasa saa asɛm wei me bɔ no gye sika kɔtɔ nkyɛn bia enchira ma dia sempa na abeka ma bedwafo ayede masa ya tse fidie so aka sampa oba no kofa no oba no nye so abofo wonye e die de sesa wo ye wo na wo kosre no ai ni tina pipe wo na wo kokose hwede wa ye obi ba tina pipe mi wa so no ye musa se awudi se e die ade na wo de kwagina court eti court de maami fese o de kente kose ho ene o da se ma ba o me ba be kama sem bibi ene de ko duru ho o se wo ka se one ne maami ko gina adaka mu ai bema ana ko gina ho na sabe ye di asem no ene mpanimfo bi ko gina ho ekoyi asem ka kire o ba yi se o mi enya asem maami ka asem kire ade edi wu asem ba obi ka se yi amenyi he katacho ka asem bi wo se nipa tuntum nipa bibini sɛ woni ne nyasɛm adi kan fa ne fa wiase na ɔbra ne ho ase a na fa mo ba Kristo bɛman sɛbe ne tiri ɔyɛ sɛ huriye mo jampa ne tiri mu da
awade we eje se court me nka metima twam e wo kwan bi so but me hwe no ma bi kakra abrantie se che se onya kasapa bi ne wo bra ne ho ase atrase ehua sabi nyansa anu kanko yente ne kwawo anu kanko a mema yete anu kanko no yente ne kwa yete ne nyansam what so yirim oba kwa se bo akọ operation say 2 months kwa me ne da wonnim nyansa 2 weeks o 2 weeks when na kwada we nipa chesa wonim ni bibia ne se o sex na cha na say na otwemienu na otwemienu o 34 so na me beda of course so na plaster na tata ho no wo mo 2 weeks na me man ka sem che yo oba bi ho so kwampo na ne yira wo kura na sebe na sekura ngwe kwa no fa okay ma me ka sem na te ka sem bi say ebra ye bo nipa na ye say nipa doso say sebe yo mu adoso yen sesa no ma me ka nipa bitimi ya de obeka sebe o ye nipa na se won te ase asema me kan be mai wote wa won te ma se da no won te ase so da ade a wo ye nti wo yen fa soloku eni kete eni wachi se wa ya ade oba wonya kura na ade a wo ye ye tupa da ngu so ye tupa da ngu se wa ya ade wa bo bai na me ne kwada na ode ni koto jesi ha na ode ba ko tumpa se no kran kan style na ties no miamia me koto na ties ni miamia me wei wuso bai wa ka se ne se e ma wa form kwa we ni ofun ne ho so nya akọ no ne ho so nya akọ na wo ka se te oba na nananum tutuntuma nananum sabi nananum binom tutuntuma wo bai betra he wono kwa na dwa na dwa oba mai se wo beku no de o ka no so ade a reho se wo ko sa pra ni wie ana so ko hwan bae no ne manki toe na sole a wo mo ne wo sa gya ne wo tese ade na obai waye ye musa okwa awade se na ni kwaje me makasa se bofosuo nipa bi pa mo ne manya adwo mo pa mo ne me emfa me ho hwe awade bi a obekọ bia na he asumdue nim gya awale na kwacha oba bi na nipa bi agimi dodo wuti awale sa awale na wuti ase ye bu tututu oba ni wo mu ade na se okobu no na konya asama ba ma ne wagimi komo onu kwa na oba eno no so kwa ne bema na unim ya na de japade ena we wo so ne na sifie mbo say how many rooms 14 rooms it will be has Sodom and Gomorrah yesi mo nko manhwe wachi it will be wo kwa jasa japade no no ano eno na ma nipa bebre wu no mame nka se mame wo mana wa wo mo no da chi unim do mba be yo ti edu mbi na sese na me mesre Ghana Mr. Ghana samra wenu enya dwuma se be ma no oba ye japade a eye titi se chinchira me ma oba ni bi ne wabo no okọ no bi kwati control me de na natum o mi enu dia wo bi kwati control me de natum e wa Ghana ha me so ma mra nya dwuma be ma na hu se wo ye de kura na ekọ mra mu kura na ha e ka oba wo ka fie no nanso oba be ye de kura na fie wa kwata ho enso ka brochire no ka de wuom pa ne se enka we ko wo be ma ne mum na edan ke be pam de na kwata ha tu nkokọ so ba be hwe oba na e wo time ade ba be hwe oba na ko asa akọ we wa bu ni free efie ni kwa nyame ampata so ma ne because na busuafo ka kire ne se wo kura no de obekọ akọ na wini sika we de kofa lawyer me boa eto mo de say na to no so to oba yi woni kama fo je ha yi ene waba ofosuo me de person me kan se bond ni wom ne de yantra ha mo ba ade kwachi ne wakowu a yekwa wasam etiama mranya dwuma na oduru ho na se bond ni jana na jana anya na so de ano oba na de ne jaho so fi se ko ni ese busa o se ya enkotwetwa bia nje oba ma busuapani kwa pa abusuapani kwadwofo so bia megina ho entutuntuma nkanje se we de yimna fi enkura ni nti obi samnam obi so ginani mawie na mo busuapani de kwadwofo so me de makama samsam ni di champani fo mbebire ne fo mo kwa pa se bia wan hwe akwadwofo so wi me de me busuan ma busuapani bi kwa pa na se kwadwofo so na aja kwa me enkwa gina me kase enkura ni nti ono hu sa enkura ni nti wo bu wa wo sha dwa na enkura na edai go ye hwa ho sam na wo asafa no akwa ya ne oba bu fra na wo na store magic no hu kukukuku tese bura wo buru no bu hu kwa na wo ba kwa ni koto jesifo no de ba koto mpa so enya style eno ya ma enya style kase eya style kase pa no dene odifo Oforisuo asem no asefem ya na yebesere mpenifo se omumfa tumi no embra Asem Mpe Nipa na yenkuta Ghana gender ministers no onfamla I so ya ma minister agenda ai onfa minister na mami na ka minso na mo ma ne nkwada ho ban me ye de pe
ameya on sem fata sen ne kura o dakete so o de agenda no nka ho asem kyena no tro de obeye nyina ne mfa ko ese de be ma wo why o mfa ma me misle ekofo ado any chief justice ansa ne mfa dibire bi ma no tro de obetumi aya de osisuwe atosina oba obesesa no me wura ho ofo so mira ho ye kwa ameya wasem no so na yeti wi asem ye wo no sabe woni kwasa panyi te se ameya ko ma pa obenye bi ejawo yanko safuwi obeje bi ejawo wo be ka de kura kire oba no onti ase daba jimi wi obe ka asem ye be fa ye ntia mi hitini se wo yi otie yen wajimi a wajimi nipa bi ba bo se de wo se kwase an ye fa kwase anya dai e ma no ofosio ye fa obi di hye ya hwe ni yie ene ti se wo wale oba ya na busua ne ka kire se ukọ de wunya ka be ma nya dai onfa ka no na se wonya ska wonya dai onfa mre fie na wodi o mo ba na boa mo wonya ska na de sie akofo ba afro na wodi ka e de betona busua so na baby kakra me dimi nua ba no ho ya won se ohima awari ye fa nko heaven yo amen kan kura nkyerɛ awari ye fa nko heaven na sa operation we ba kumbi no obi kura ko operation ba ko potin fom ye dai ewu na wako operation ba kuma kunum wodi etoso miensa no kura no ka fa ho adwene ejapade no diade me sanna no sister bi ne kuru ne wo miensa ne kuru dwane gya no enne oba na nyesika ama be ma sabio wo yi bola me no ka sei o ne wo miensa ene o didi na to oyi ne nyina gu abontom ha flat ene oyi ne ma no se yahwe mekọ ba bia bebe to bia ye mpoyim enam no ka sei wote kuma se Dubai waton ne masa ene wo sene de ne ma no ye dai edem be ma na no no dwen se wo ye ye na na so wie no ene oyi bola ablabo ye ninka so eti se utia waliye huna sa waliye chimi se ya entasi nyimi na waliye mfa ko heaven wala sa waliye de ko heaven si sa unia makura ko bitina na time so no for ofosio woti ma for bi ba ne wo bunu susura de bontim wo wi ba betwatoro na se wo nwa be mate se me kobere bo mesi ya ofosio tutu se akama mi woyi akawtu ne saka no akwane ka ba tiriti bra ka ba tiriti sadia amaya wajimia wode abo ne yirina se wontimi hunu nyanse nu no no se yade ye menua papa ni a anasa asemu ekura so se mi hye no fikire e no ka kire mi a kama ko fodia fo kokko yire no ke be bune dresse boot ni akogyina to amrem san kwasasem wei ente Yesu ba no wotwa ma wasoro fi no nipa bi ntimi eti Bible say abase okwasea abofra komade wojimi no aba yese fata no tenten so aba yes what wali wo pa ne nete wa yo operation kwasea dia ho den ko a ohu ya ode wo ya bo preko ko tete so wo ya hwan na wo si oba so 2 weeks so open nada operation moja wei na odifo e basa na se nhoma no kura mu betete bra operation ye wo yira fa didie mo yire pa si ye twa wo yiri operation a fa didie mo yire ene ya meka se yetiga na ha no nyansani bi okwawale bi abre ba jimi fu okwawale omle because tro ne techire ma a wo de be kono obenye bi ejawo na kanya se kwasampa ni wei obatim kodro oba nem na kwasampa ni wo senso na oboni su nsen wonye wono wasa bro atete wonam okun asiewu obo wiewie was Satan obase obekun awie na wasei ebra na abrabo ni mo ye den no na odi ni de ma yire ene wonya dampom makomako dunai eto omu se wogina yi hwe woni masikafo mo Ghana hanmo a omonye skane omu dan esiwa ni pantimikum mumye fe ni de mama oba won fe ni de amomba wabrabo enkoso da ebia na odi Yakobon hyeden ku ofosio meni abrisa kodom na de ma me wei waye no no me wura hufa no pada be prisamdi oba na tiko bi ko nipa adwene ne nyina wo nipa tiko na be ma se wonim ti sa de yetiem odi ni kunu na da TV so no ai no hu ni kunu na nim no me si na nim si sa de bi yetiem se wo hwe manim wo hwe na nim what ase ma hwe na nim be ma na hwe na nim be ma na nim gase se pe be ma wei na nim gase se pe na nim ti se bomres
Would you your bema, would you trauma hand by this year? You ha. So what Jimmy has all doing some come back there. WWE, me do so about me, Pekwas how. I do we another day. Let the Bimuku man massy. The Biamuku man massy. A day. We are Bema as on poor band, sending no more canoe. Oh dear, my friend saying, oh dear, I Oforisuo, Kakesi by here. Ya nanke the person can balance the cranky. But case more balance balance you. We're better balance. I saw better balance it. We're better balance. Be a young man, must be a difficult. Beyond the intimate cabin. Now, what's what they want to be bassy? Yakwaka Jambe and Twatwase. I don't want him now. Jimmy Four. Me patchum penny from Fatchami. Nadia Bretta, you know, as a 7 minute Tigina, near Bob Bros. And Sadam, what to me? Oh, dear, no, say. Then he say, Ovos, if you be back, Ababa was saying, say. At the 10 pounds, I said, the one for the same person. Mammy for the person, wouldn't send me to me, we say. Nipa me said a kumo pie and ma and I said gender no a jumana na I don't tell me see a cough on chip just someone for mamia. Now what you someone for mamia? Omno and Yan sa and I make ya you didn't move and I make the way when you see a prepared there. Omno, man wants some of the way out the power. What pro? Why are they? No small. So why are they? Omno, a man wants some of the what pro? Come now. You come now, man. Man wants some of the a basia Quamano Bofu. Go on here, did be a me boy. So on here, did no be sound. When do you answer film? Omno say hoya dear. Ah, so odi for the omia. Omia, once son on my way. Your pebia onim. What meaning? Oh, come on, so here, did be. I just want you to Makuma. Chief producer, Miss Reno, or Branty and China, or my quine. Yen ye chain for letting come a court. Near me could get a come a court on for him. A cabby will be a suburb, mammy, say me no come if you come never cotton. Yes, I. But think what I said, come by here, and you're too quiet. What I say, what dear way, would you have grown out to make penny for Jimmy, near today? And your fan ranch say, and penny for binum. Young fan ranch say, upon Obe coffee. So, what ye any? Often is Hankana, Kakapekra Kana. Often is Hankana, our money power. Yes, found in that dance. Would you can't create a coffee? No, I'm going to say, a drew baby a crop back, that come me. I'm not to be good. Also, free now, also, my free. I make us a Sankaya Brocha, a Beman Mason go free. Yes, because Mammy official went to me and a man of your bedroom. So I said, yes, you on ma, Jenny and into no Jacosai and Kola. So I said, Etitio, what's your Honano, or the Fua or Bonama? Who could be put a papa, who can depend more janitrim. And no tino, Sankaya, Amrania Juma, Cow Beman Mum necessary go free. Nankoana do Bema Coco Mabano, Nancomotrefio. Odi for 2 days. Na so nam semlano emoye hentino. E na akobana sa. Obosum ni si na makache mnyoba na se. Mnyoba ma se. Se wonim na se mnyoba wen ne ho techima. Hey, efiri anadwi ya. Na se mnyoba ne becha no pa no se kaka. Ghana for pudi for o mayire ma ha. Se mnyoba we becha no se. Na tade kura pakeke. Okodware ko hwintia. Gather soldiers for mayire mi chano pa. Because at 10 past 6 o'clock, number what? Yes, here Beman, I said, the woman of a fan. I make a show. So I saw a Bema powder up on the fee. Yanyaka Sebaho. What I say? 1 moment in Wambraha. I guess if I know channel. Now so about where so. Say, Bibi Kana. What more but tea? Odi for Ameya Ojina Humanoso. And you want to man. Na nyam se ose one nkofo odi fo anu esi odi fo me ko odi fo ya de onim ehia ne ko bi wanu esi na me ko aye ofo so be ma abrewatia asem na ayaboto sem like aboto ama waboto na asem ne bedro on mo ba ni ebo ni nkro na no na nsane na number bi frɛ me e ka kyerɛ me sɛ ya wota afra se wotie ye program
na wo tie program we na wo fa nyansasem bia mfrim ode mama no nsi ayo o tie program no pa ya wota afre me na ohwe TV at the same time na waye dey wasa ebie ne radio na otie enti ehwo ne de onfa eni agro na nsen and any 3 days or any 2 days and ofre wobeba beboa sompa ache de no na opese wo de besi ye so na ekosi eye foundation no ya ye no so na omunye na apese o mokekan ko mun sa so mo ye store so na wo de ose de sompa ache de ba so for mama na wo ya wo de ti mama ya bo tie Bible say so wo de ayeye kwa awurade fie na wo fie kura wo siesie wa na wo ayeye na de kono de kopede won fa ne sompa ache de na we de se be so madaroma mama nkasa na manunsi o mama ya bo ye manunsi sa me say en hopa de hopa yi firim na say Bible aka de Bible say wo de ayeye de ko nyame fie tie me haye pa wo de ayeye de ko nyame fie na wo ankasa no fie wo siesie wa David de bo fa ne sompa ache de on fa nko ofo mama nunsi wadaroma asemu a wo kan de mama nkasa na manunsi ne yehu ba bia de asem ne be fa wadaroma eti wo ye no na o kase wo hene yire wadaroma me wo problem pa o e na wo kofa na yiri yasem abetum se me ne me yire wo problem na say na mpese nka wo kasa kire ne mame ana mse na onfa na yire no kola number mame na ode tese me unfortunately enu a me friend oba no me nsa nka no ene se enu akrampo na we say yesie no na sabre ye kasa ye friend ho saying tafo 4 months o say ye friend no nyame na aye tafo kese potem ho e na wo ye ne shop no na ase ne store na one enkofo atwa hia wo no minim so mu tie sesie na ye nka kire ye ru akwadwo se waye basabaso so onye basabaso woni ne nyankopon ntem asem ena enipa nso de obi ani ho akokwa mu asem ebi obi wo ho a wonim me wonamfo a omunim me abonten nya me ne omu na tifie yentimi ka so ye basabasa na se wonye basabasa bata sem bi ya eni adanse no ye twa sa asem ne ho bia na de ya adanse na nka wo ye etiefo prekope na keteche oba mate ase nyina no wo frɛ wo dwumadie no so enso na ye expect say would be yes aniama we say amana ba bedru ha say no be ma wo ye warefo ada me kai say wone me kasa no wo ka bibi say okọ ba ne ho a oba ne ma no kwan e wone hu nti no otimi kura di na tem say ma wafo mu nyina wono na ye fo pa me kai enche ye ansa na katache oba me be kọ ne krechi no o kan asem bi na ye futu sem no o kan say ne manum bi a Emma oba like free na think free be memukra Emma no ya ne wom minim se nana kwadwa wutie yesa wutie sa asem na be ma na no ya wotimi to oba ho se oba eye fo chen ne mpenafo ana se na yire no mu awawade wo mu nyina na nya bia me ye fo a o sa ba me nchen bi mu aba ba ye de oba no se wo ye fo wo sa ban minche bi ma ba ba de awade na wonu mu wade no enya ade ebegina pillars ni nyina hoho no na minima de kronti abusuafo no wonu mu ate ho se dan na wonu asini nti e na wonu mu ntimi mpam oba na so mu ntimi entity wonu mu ntam na mintimi ehu ade kro na da na wo ka oni mi di nkomo no ene oba yi kasa ya oba ya wo kan ye no ni nyina ya dan ne hu ntia se why oba no aye osi akwan e de ama no se wontimi ono oma ne kwan ne na ono so a wonko okasa wonko a wo se ono ankasa oba ne se wonko gi se be ma ne de ne kwa ye ne kwan so a because ko sra ne frifie wan nante bum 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 empna twemu e na motena ya me calculate wo mu years na won mu anye na o se 16 years no o se the first born 12 years second born was 7 years yo and a third born so also 5 years e wo ho na se wonu oba tena finhia dunsia e de be na kote bayira ho mema ama na amokese e de be na asie wo de masam oba na comment mi sa na se wokoka na wo sa de ayebro na wo ba ana se wakwakoto de ehuo e de ama wo mpena ba na wo se me yire bo store sika e na be fa kotua se yi no wati mi pen
won ka bibia so nkyerɛ sɛ bia enipa asemasi ba disika ɛwɔ ho now ba ya eblo ofo so be ma yɛhwɛ bibi wa sɛ yɛngu aware nanso saa awade yɛ wɔ sɛ ne pillars ni nyina huhunu sɛ wɔba ne tena se ɔba no ntimi mfirifia ɔba pesa I tell you pillars na dai be ma no ɔta frɛ but me ka no kora de akyerɛ no pillars ni nyina hunu ahono ya bi abrewa tiam sɛ enenye wa the center cannot hold anymore pillars de dimo pa no eno klampa abu agufom aka na soso no nketenkete no ena soso sa ya hwɛ ye na awade ne sɛ de nneɛma si kɔ no wɔbɛko wɔbɛ ya to hɔ dako kuro ba dako wɔbɛko wɔma na no muton ɔka kyerɛ m sɛ betimi asi ana de enye wa ebetimi asi enema se ya bi ena ya na emma mema bi edi wono mo yire mo dam no adami no ka se pika cho se nya akoma nya botre but yenhwe ade anche ene wapai obetikoi enya no kure da se ni gate ana se ne pono ene bo obeyiti se wo de chance bo ne dia sa bre no na wo abufuom enti na ya mpanyi ka se wo bufu a don't react na wabufu mu nti no di ade na ebo no kura no na wani na ho se ehefa na mede ebo na se ehefa na mede ebo no ye fo obi ade ye ne ye fo obi ade nsai no se mpata no wo ka ho asem no hwe se me wadi mataba ka cha me se me ho fon na me se empanya tena se aka asem no me se me eje mpata you were expecting me se me ba fie no me ne won san kwada wa bla bi nya mpata wo ti bi wa yefa enya amane say 3,000 usika unisika ntino unisika then you have to wait unya usika na de patamia na ma wusa makoma atome ye wadware me because obi a me ho ye fo me yetantan wani so na minim ma dodo according to you krapo no so wafa ma na ma dodo wafa minim ma dodo wafa na wo ba we na se upon all of them no wonu na ye fo class ade a enenya esanya kola wo se wudware no na adware ni ama no enya ma ya esi da na usa na ba ba da bia nhwamudi antimi nkoso na wutimi bu oba wo manim na wo de ne ho abufuo ebo nkwada no ma ye obone ben obi ani watamu ase no bata no kure wo ni kana ya wo se ye sekire ye aduasam ye no a ye tacha masantam ne ye ka kire wo de wudi di wo ba no enya ne kwan no na enya force ko ye bele mu a ye hye ne mfie pimienu ayi afi apima henkura duokuru mienu no wo kwa ma cross ne sub cross ne wo mu nyina no wo ba ya wo ye wo yire se wo kwa ne nche no wo se wo nya krado so no beda you have no right to force her want me nyina no ka tie se wo se me ne wo da fi se what on atua ka na se wo ye ne dai wo ye oye abai ni pa na biom so no o se fra busuam won kwankoto no kwosere no eti me ka kire ye wura kwadwo in fact wo medi ne ho yaw asem na minim se ba bedru sei eti yesra no baby akwakodru no wo ba no se wo si fie ni wie ya ansa no wo wade wo ba na ma na betena ho ana se woni ne na hyase asi ya onfonto na adwene mu se wo ba no wo chefa wo fie nim eti se wa ye si akwan di ama wo a ofo so be ma me de me ka se ba wie ya na maka kire ne se de atresem ne kare e wo Matthew Sempa etire num chichemu aduasa no ose na sa won se ni fatu sintidua cha na to free wo cha free ho na to twere wose na eyama wo se wode wo ho akwa mu ba ko besei ana ho akwa mu ba ko pe e besei na wanfa wo nipadua nyina ankoto amane hunu kurom amane hunu kurom no betimi aye prison da bo prochi ade amaw oben ho we are wadam wi o because we be chi contract no eti na me ka kire no oben ho wa court high court too akwa sign bond say 1 year na ni 6 months but what me and kura de na moja bia mpie mu na eburu keke wo de na tikoi any picture wo de kwa kire say ma sign bond wo koye ne se ne ka cho na de akosi ni a omo no be ma ne de oba ne de America cha ne se mana omo ti awade ase a na ya bu wonom ya do ma ya punching bag hwe e ko obo wonya ko na ti ko na ebo no e won so na nani ni wo eti wo bo no na wan so be na say affecting nani a e ka officer obe ware na na so wonware no ye ka kire ma ne se obi a wo right say woni wo kuno te
ɛmfa agyapadeɛ na ntena hɔ sɛ wohwɛ na wontimi a go to court na ka kyɛn sɛ sei ɛna wɔde yɛ me nti no me ne wɔ agyapadeɛ sɛ pɛ sɛ wɔkyɛm na mekɔm baabi ɛno ano ɛntena fie ɛwɔ agyapadeɛ ho na nkasa bia bɛgyima agyapadeɛ bɛrima ne mfa maa me nti mete wɔ no wɔ bia sɛ wɔse ɛhu atɔ no so ɔte wɔ akora mpa bɛrima ne bɛtwa mu a na wɔsɔre no wɔmoamoa ne hui ɛne kwa so ɔma ho hyɛ no mu sɛnti no wontimi awɔdeɛ no wɔ yakayakadeɛ yɛ bɛrima ne de yɛ wo ho a sɔre firi fie hɔ sɛ wabusuafoɔ nye wa kokot kopɛ baabi tira na kokot ka kyerɛ sɛ se na bɛrima de yam tini minti na japade wɔ mu no yɛ bɛkyɛ ne yɛ de wɔ de ama na de bɛrima na yɛ in fact yɛ so saa ne ma no so ga ase no wan kyerɛ mɛma sɛm amfa nkyerɛ ewiase ma nyina ma me fansi ase no Abroati apensuo bi nom na se da wasi hit na no den ne papa ene de awade watim wampa pila ni nyina nya hono no de yɛ computer so adwadi mra Hey, sawa, ediye nso na gu friji mu. Ofa, nya ne abaso ye bia. Sesa no kura. Na mu yusu kangen akalan water. Ye gu friji mu de acid wom pa. Aha, ofa be ye no kure. Sanse nsuo ye no mu ayare saa me ne nkwadai. Se ka se nsuo ye nkwa. Na no ne kangen akalan water. Eye nsuo a acid bi ye ni mu. Na fi bi ya so ni mu. Madam doctor bi na ka kire me. Na ye no kure. Me pese obi so hwe. No wose sani nsuo a wonom no kangen akalan water. Na oba hunu no kura make no pa kagina kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane anwa woni padua mu enti se wo sa cholesterol ana pressure yade na no kagina kalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no ena de obi aba no musu a ope kagin akalan water sa ope ndodo atu a fatafo new road udura ba wa rutu nkwanta no so amane okwo nim kakra bi a won sani fa so from number no wate okwan 0241 449191 ana 0507 379474. Hey Joe, we meet here how far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Contest Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, no? Quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Obakus, wouldn't miss our bra panyin in a yasimi and no I to me uncle. Yeah, bono, or by say, China. Kumfanku, Asem Womo, Bibi Power, Midasabin Yabeman on Makasa. Onsen and say, I know a canny sissy, and sissy, and yenny sissy, Bibi Pa, and their cosso. On worry for France and Tessa. And a madam for one can't tell me. Let's send that year with ya, some kitchen. And you're not here for, or be a tear, you make a ye. I may do Bribia, as I saw your wardrobe. The manager about no Irawadium, where any a simple cry. A dribi was cement about soap, as a coramampon. Your friend cements vital heba missa. News your ho, the topa yes or na sadre, member in our friend a gang, a member friend a gano, any more. What the answer open? Open member friend a gang be a tar. Every was a coramampon, cement about soap, and then Miamia toby be drawn your brofu do one one. So open do what you are. Kodani Farmer, Kolinak, Misty, Apidank, Resa number C 0240 616061. Member friend a gang, remember when you feel what you enter me numbi. Okay. Asem Mpe Nipa dwumadie na waso agusu awutie no. Na asem a eda pronso yetunu srane abasa bema kwadwa me yaw. Hey, abranti opo ho asem o. Wopo ho asem papa. Wopo ho asem. Hwe anano yeboa wo. Hwe se wo yire no ne nabusuafo no empanifo bi bam court ho. Yesi enyi asem ne mrafie. Fine. Ya asem na ba fie. Ane ma wo san bond. Hwe 1 year afe. Hwe se bosumi nan pepepepepepe. Je se wantimi ankroso. Kra se bosumi nsia. Bosumi nsia kra wantimi ankroso. Na se me hwan na betumi aka bia ma kwadwo. Ase odo bia nka mi ma wo. Echina na cha we. Nyame ya adom ochina. Wo china ya do be kokoto ho. Ni ahwe bond na wo san ye no. Na afa ya gia police fo ankasa free central. Ni ado makwa trade say emra no ni agya no de a onko ne baabi na se ni aware se ni aware de a ka ware fo pa
na watumi anya ho ato oba ho se mama fa wo nyina wo kra na wo honya fe wo kra na wo tai na chire so wanya ho se wo sane ne kwa akoda wo bo ho dua mama ye bo no o kan se mi se operation de wotai na oye bi ho 2 weeks kra no one nada eye wo dode tema bi na oba no enyade ma no e ma wotimi ne daye se oba eye operation na se CS na just 2 weeks o ma ne ho kwan se be me ne meda oba ne do wo chen wiase ni panyina na ya kada cho be maka na se bi se emfa metema na se ma ho mla me wo no and take advantage of that enya ne ma bi mfa ngum so wodo we wonim se oba no edo ni wu na se woni baabi akwa enu tini mama ye boy asem ni nyina ne titini se asem ni titini ni tietia nyina ne se abrante no wo pa cha no pa wo mra ne ye mfa ne ko bond no ho ana se ye ko police station woni akọ bond no e wo court ho ne de police fu akọche no tietia nyoma mienu pe no metumi ya ma no sire se ye ntumi magana mra ye ka gana mra nshafam asem wonya asem ye ko ye kataso mu aso asem wonya ye beka na efitiam bie dabi ye nya ne sa akra omra sam wa meti so story we on nanka and the stories near two ba bibi nti ani producer kasa okay story ba ko ni nkofie na story we ye mfa we nko okay because abufu aba amanfo mo frɛ wa kire no ebi mu ye bema na sabi ye ne eto nyina ye nyina ye mema wa ho sabi ye ne ma so sign short ya say na yenka se wo bai edume bia wo ye program se obi sai ya na edume bia mo de mo support da bi o ti o ye de ka kase ba ma wonu wo ba te ba oba na ma ye ka medika kase oba wo nye so abofo da be mama ya bo ba ma na efro wonu so betim di bibi ba ma no ba ma na ya mfa ne ko bia ye ko ya mfa ba ma ko bia ja no life ma no ya fra na wi akọ bae Oforisuo meti o mra samo ye pese ye kan nyina ne se atiefo obuche ye sre wo mo ye po mo chew obai se be breduasa se wo behwe obai ni yosuo ne bobre a nyankopon kwa ni hofofi ba ko utie ne kasa wo se ne wonim se wonyem kura ebra doctor kwa na ade bia so oba nyem na ye behwe ni moja na aye tuntum no na chese ne yemu no ma no ka bepo asai da bi se utie de doctor no kan ya o mo tie ne ye o doctor ne se entu atimi akoda ma dia ache na afre kwa ya twi moja no kwa na moja no nyina ayetum sabra na akora na wu na akoda na se woni munti no oye wo ba na nyame nyina chi a e ko obetimi ya wu makoma ababa we kwa na wabosama tiwe Jesus Christ wabosama yo mama ye besre osu abusuafo mo nso le nyina wate na abusua ye pese na adaka we ne boy ye sen ne yakobusa na busua pani tika front of na ko se mani abre obi nwum oboye ye besre sa no man ye ne sompa Asem Mpe Nipa ye ma bibi Syrian se ya ka kwa se bo e wo sompa ha o samwe ye asem we ohun se afei ne hu se edu ba bia kete chopo program se ofaise na kakasa boko abotesem wo abotesem na kana pegu ni wo fe na wo pa chaw na de to ya me kra ya se mama ebu asem wo kan zian se DJ Black we me DJ Black na bia yes program we kete chobe matimi atufo sa enfie ba de ho ni ya kwa ba ha credit say watimi atie program we watimi amfa sua de bia wo DJ Black ba bia utie bia ano ye de ya fe na pa chaw o da bi ya nya nsa ma miencha mrantan fan clubs yenche omo nyina woni bibi ebra omo started so omo team mrantan fan club no na omo ya no mo invite offer ananana ne yekọ na omo manana ma speech kaka omo wi a omo so omo no so ma speech kaka ade na make tiefo a mutie ye no mutie na momo ayen ade de bia me kacha mrantan fan club ne se ampa mrantan fan club mote emo obi owo mu bia na sebe wosi yate Mrantan fan club ne na sema wo ka bia di so amu ko na sa so wo Mrantan fan club etu akodi sebe nsamfo na wasema ba na Mrantan ahina ka wo se wo ye fan club etimi enka won support ni be ma re se utie yen de ye ka bia ti asem no anya wadwen se utie sompa eti Asem Mpe Nipa me maka me se Mrantan ahine wo konso won koi na sem bia no e be sesa ne da eno na ye de ye adwuma anu ani edi adwuma nti so officer o support ye na utie ye we listener me sraw de ye kan tie
mun ka say yade na yade ndi e ka na ye kwa ukwa kokumo biba na ye support ye nye nsa da ye de nya kata so mo bo so ho ya sema ye kan ha no ye de ye ne ye ka kira o say di asempa ni ani waji se wani asempa no asamba ha say bro 1 2 bro na ka say ni ajibi omra samwe awo bua kasa wo yempa mo ba fura wan kasa wo yempa afa omra samwa abrante no de metumi ayama na last answer e kina wo mra that's all ochina wo mra no na yiri nhia fidie so ana want to say e kina wo mra so me no ya dwen so no kura be ba so awale egu egunkro omo wa na oba yin kwa ne ko ye oba so ani na onu so na busu for me sente sa de a ye nya kata so mo bo because afidie we so sa course wa eba akiri ha no ano odin pa ana oba no so enya se wacha se o trokwa palabi ni ware na me kwa no me hu wusu gigigigigigigi ya ba makome kwati no wusu gigigigigigi omono woni bibi ya poni atweme sesi ya no course wa eba na no odin abrante ama Yaw Osei wadi e program na chi ache mom wadi e program na chi ache nte se be producer wo ye nyoma bia wo frɛ kra no ka che nse ochina emo no so ye ni ne ko bia ye me fa ne to mfra mem na mom wo china wo pa ne to wo pa ne moa ye nya no piao concept party no me kana asem because unim Oforisuo they come me no ya adwen obey the host me no ya adwen na unim ebra mami ba ya wiasam na obeto me and a producer ba em me de ma producer na producer here say wo frɛ no ye na adwuma nsa na te se ma abrantie of wo say friend say o say wan ko me yaw se wo bi papa bi ka tam ye frɛ no na emo 1 o'clock so bi papa bi ka ebuye ne a I was free sir what the sako bi this year ke waduru ha da ma asam no kra ne ye hu ne puma sin na okra wo se wo sie ye kra no and a chief producer frɛ wo no ka wo follow by na wo se ya na the misas na kɔ ne ho misas he ewura no wo no wa ba betra ha na obi ayire aye operation obi asebe wo adwen na yira operation what now getting to 2 months 3 months and because yes 6 months yes eno mama Sompa anyama eno sarakoba wa frame say omunya omubu omapai hwe omapai no moto TV ada na say yes na say we bufu asem we die oba bia kwani wa oba ka bia abrante no ayese ebo na etata so ni bi no yaw layers etako be4 na say 5 ye twa we na ye twa we ni ya twa we sana bisi minimu odifo ye doctor me nya ka yo ba yin ma da tutu first one mam tutu ni nya mam tutu nya di na ye tutu ya ka cha woni nya doctor patutum o da ka cha patutum me SMS wa person do ada o mo sa wa sa brante na nim se tue no odifo nya doctor sa brante na nim se tue no ya na nim de ti se due obi de swa chen na de na nim ti na mi de na meka na nim ti se due wo na hu ni sa so odifo nya doctor na minimu ya ni so Oforisuo Caesarea na na se CS na ya ye ka no se ye twa wo ba ya na oni ahoden bi obi o kra mpo na ntina ye twa ma ya se ye twa wa ya se wo no wa furu ma no wa se wakosua kuma no ya cha se nyame pata to mi akosua kuma ni firi ho ba bia ya na enwi no ewo wo so wa na se no baby enwi no wa ni echa eba esum ni Sompa tobo ni sumu ho no eba ni sumu ho soro ho ni adapade tobo ase asamba tobo de etia ni se oba no ne na kwasua kuma no esoro eba soro no enwi na ewo soro no yetimi pai enwi no esoro kakra bi di ho na de to sa akwasua kuma ana manya na kuya ho na to sa sa bere wotia no okay wo de ya friend akwasua kuma tokura abodwe se sa na mama nka ne mpanyi kasa no esoro no na yetwa baako na yetwa mienu ni yetwa miensa yetwa na ko papa bia de to so no ma sa ko yakora no ye wi a
wo pia wa yo wo sa de wa ya se ne ma no wo pia gu nchan na yi akora no wo wi wo sa de cotton na ayi asawa any girls apepa moja ni nyina no mapam de di kan e de say de ye pam wata de ate na ye pam ye de ahomawuram ni pam ye de ahomawuram ni pam sa ye wie na sia ni apepa second one ye pepa mu sa moja ni nyina firi ni asa pam second one enti ansa na wo ba no wo benya ho to se ni kuro na wu pa no ebi wo ho age se be nye 6 months asem na mama nkyere mu nkyere mama nkyere mu nkyere 6 months no ekuro no de che ekuro no enimu no first layer no na ewu na efiri wo kwada timi di be say 2 years no kura no na wo da so o ma no wo yase wo no etutu etu se ekuro abrewati anache se ekuro no de enimu botoboto yes ayete say sabi na ntwe agya nan no enimu ne kata na mom inside no won se ekuro de etata ayesa na tata so nte no first one be wu ansansa na ko second one sanna ko eti ahoto de woni bisa so yo bia wo sa wa yafunu ya de akora de a na ya sa yo operation no sa ya twa we ni asa ko biebie ho na ni asa yi akora firim wonyin se ya ni asa ko biebie mu eti ekuro ni de enye yi ze se enkola miensa firim aba no ne ho beto ne sa eti se be ma ne ka se edi na wotwe mienu kura na se me kwa ne ho a na wo ma me kwan ya onim ne woka in fact me de ne ho ya be ma onim ne woka me de ne ho ya papa bo ti ade woni ya be hye ho ade we ya ye ka nyina no ni nyina kwa akogina sikasem ewo Ghana hwe courtom first pa na obi aba omro samwa omro omahene ye atemdidie program bi se ye bi awarefo program on be ma ne didi oba na tem yentie ya yenyino omahene yentie beji ofie last time I said women are like computers, garbage in garbage out. Obabi o ha ye din wo hwe ada on so tu ba kuma ho wo si wiase nyina mehwe bemma bi wo ho no ma na no ya kasafi tumi kachre oba mami kachre me no osu se ni kru kachre se na wo ema me no mo call out wo ni fun ai wo me de na me ware wo Sompa se ma oni o mo call out crowd wo na wo ye fun crowd wo me hu de ya ada wo ye medura na bemma ka we kire oba wo wi anwumre na asa kopetas kwa bodam Uria na wo kwa kopetas kwa oye kwasia wa jimi asi ya ka kire wa me yawo cause eduru ba bi asemi wo ha asemi kure ye nto sebe efiri se de osi ka kire maami enye kama se emma ma pe wo mu nyina wo na ye fun wo mu fun so odu ko to bi asi ties yi so epetas kwa na bo awu se ai omahin no wa body hudua ameya no omahin ankasa no wa brew hwe wu se ono no oye asafo guy no say amakom awu terms bi wa the taskwa nai taskwa we omahin wa bin o na taskwa lelele no ye de lelele so taskwa lelele nso ya mampon lelele okay oh na me ka se bi o o de obu so mahina taskwa lelele na taskwa lelele no taskwa lelele o ma ya friend say Oforisuo kakra me kan se ye be se Ghana mpanifo wonim edru mre bi ne se sebe asem kokotwa first pa na munim se sebe obi kokoto kwa otimpagya na nsa na ono atima gina waka na asem enei de ma nipa bi tra ho onse maami na asem woka wo se na busuafo bu na bam se wo kokoto no ana ekwa wo sika eno ne ye problem wo Ghana ha no first no obi timi ko gya court no ono aka na asem judge ne hwensa na bia wa bua na bem yankasa lawyer sam yentwamo omro ameya watiti ameya sechna wa anhye da anyana adwe se wo ba abeka se bi producer nyansa sem bia watiti na onim se maami ofre kurofon so akurofon so no eho ya bretufo kuro mampon na eho na eda one ofre Eda akonta obekwa kodudue mu akwa na eda busuani eda wa ati akwa no nyina yie akonta kafra onyina yie also ati anyina ne ho wo so na sister ne ho wo so asa wuni ahoden ya sabona ya sade asa ohun kura ne ade ekura bo no mami ni problem an ho so nyina hwe wote a wakasa nya wasa tenkese ye pon a okofie mami ni de obekọ
What did I make a job? Na ukunu no me se wochra woni na busu emra busu ni wabusu ya momra ha na ya trust ni hu kwa me bietimi si na cha wutie me ukokra na ne ho mframa ohome kura firi ni hwenim egu so be ka kire yen bra be ka kire yen ema yen se ohome egu so se ukoye na hwan na DJ Black krapo test me o se se ye pese okoche na nwumre ya ye se onya to boase oba ne nkoda nyame ya adoma wo kina so pa wo mra wo penso so de on tena ne fie obehu ba bi asem no kwa MC afo mo fa maami to TV no so ni ehwe wo be ma nanim ni ehwe oba nanim ne duru ba bi Ghana fo ma na ya na mo hwa de no aware na no ne hu gun so nkra ye bisa na no me ko fe MC afo mfa to ma me ni mo o shinti kura na ne bo rekra mpa no kwa ye bisa so me akira ha Fatuma meneni wa mono he sister ehwe ne mo man kasa mo ma ne nanim kam na ka chansi aka yadi mu ni Oforisuo mien kama nipa bi aso nte se abirwati asem ba mento me bo se bi edru mre bi ho no mo a mento me bo enya apresifo nkwa na yede o mo ya adwuma hwe wo bi wo ho a obi wo ho a se bi asem kwa na hi uma na just 10 cities kwa na obakwa kwa nyedoa hwe ti kuro mu ya nya nkweda asa wo kuro mu ha wo hwe na nse me fa ha akira ha ya so me akira ye kotu gangs bi o me se ye ta hwe opa o ye ta mochi obi obaba bia na o sabi mo ka asem obaye no wa ise bia no mo me feye woni mkrofo ya ta ya chi wa no eno so nchese sabi etimi ya da no ma bi wo ye ne motive nyanse ka asem ba ase ya e ka de balance kwa na ke pe ba se bo balance center boat no ya ba balance asem we na ya balance asem we dia na kwadwa me yaw wonim sanom se konim sanom pa ena ka wotwitwa oyirika yiri bites ya ke masa so nim sanom no konom sa ena ode be kontokwa ena kaye oyirika yiri bites ya ka ba dwodwo na koma oyirika yiri bites na oyirika yiri bites na nakodom company limited na de baye oyirika yiri unom am wakoma to form say form na eye wa adwini mu adwuma akofie ono yire nkoda wa semwa se fumadua ne breme efiri se onum atimi tibidi Aron orange spirit drink na so ka ho eno onum am wadwim da ho onkobo yire hwe okoya my dear fumadua ne breme onum udidi no ana osisi mu so ya adwuma na nyoma ya adwuma efiri se onum oyika yire nyoma sorry rejei omra sama kwa no na odi kwa danse ommoka oyika yire no nyoma paja me ko ba bi on me pie ko ba bi me pese me boss sport na my advert amano na onsa ha no so obi bobo na dwita ade ho dawuro wa no ma se ekwa kire pa o asa no aka ni sei Sompa na nansen ye ko ye no be requested na presem nsa we na ebo ho dawuro so wonse wo ba kubu ntientie bi sa mu chimu du se matima ka jo se ba bia no awoko a sansa we busa ye nyama na eyesa ye aduro tio esa ye aduro na aduro no enne no mamenka sem to Oforisuo enne wuyi mema 100 no mo ba emu 90% ya ye mre ewo mpamti baji wo mo oyirika yiri baji wo mo sansa we oyirika yiri baji dance abaji wa kajiramu na meda me no ma no se me no maduro me no se bibi ensa na what say man se so on to so bag e man to talk omom kru no mo fie Sompa de oyirika yiri na Aron orange spirit drink na so ka ho omo ye ntafo utowei no atowei utopani no atokakra utopani no atokakra oyirika yiri bitters na Aron orange spirit drink yes amansia na wonomu a emwonum timiti bidi hangover beya every say wudi tumrika krikri wampai so oyirika yiri wudi tumrika krikri efifure tew hangover ne hwanya hangover bia ni ho na nakodom company limited ubehu omo wofo ase kokoben wone na nakodom ahimfie no enedi animhwe pe enya yira kwai kra wo pe wo mo ne babia benya bia to a enya yira kwai kra na kumase ha no uko kewo ubenya bi kewo uko kewo enya na wo yirika yiri ene Aron orange spirit drink enya na wo kewo kra na do woni chirem e wa Atonsu high school junction bonus spot enya na kra e wo bonus spot na wo ko ofoto spot
ewo timatima ase a abusu se cha abusu papa ewo photo spot timatima ase abusu se cha timatima ase for mema no omo kwa wo yiri ka yiri eno kwa twito show botom ama omusisi mo ye den ma bo mo piafo bo ma baso timatim ho de ema wo yiri nkwa nkodi akwama ho ema no tok ekomo omukunom sa pepe ema tokomo omukunom ema nyoma konkai ma omo madwa sport so eho so amanfo oto wo yiri ka yiri na bro nya bai kura de se wo ye wa adwene se wo twan amia ye bia emwo kotobi kosum dem na se e shorto a amfetew because na mema no nyina ba oni oyiri ka yiri edino na de na dine ne honam se o ensa no ni dine ne honam se papa na wo pane dodo so atwa na se wo ya afom kwan a yemfrɛ ewo ahomatufo isuo sɛde ɛbɛya wobɛtumi akɔpiem ewo fonse kokoben fa ko a yedie oyirika yiri no kwane kotobi 0541 688366 0541 688366 enyoma bekozo ede amawo ana 0240 692855 0240 692855 to asofra homa we so kan ho ebi ana nimie no nam dia ma no na akwa kodum 0246 914372 na yekope wo yidika yida kira kwai na nyoma enkonkai enfamayen Power Specialist Hospital mami akosu adro ya o ko wo babasi okun apremu ano no si yakaso babasi okun apremu ano a na chese wia bo gede abibidrom ya santo akosu adro ya ena nwumire mi boni din boni mrani ye sama mi wei amanfo tene so ara o masode esanse wodi aduro papa ena asa amanfo yade hepatitis B no ye aduro we na bro ni fita waman ho awodo a enya asam keto akura wodi agia bodin kase pa ewo wiase afa na nyina na abra covid-19 ba ye no heba mesa powder sa duro we no na anom a na onkwamwa ho ayeden sa nkwamwa no eno na kutia yade bie beba nipa bibire mu no unipa dua mu no ekutia yade no akoso aduro ya na de baaye ene Ghana fo so omundumu ani enti broni no yade bi koduro abroche na mrofo se aduro we di emse free Ghana to am kenka ho no wo manya baabia na yakoso aduro ya ene wo bona baso yie papa heba mesa mpada no immune system booster no Ghana for ye papa yade ahuduo bia mami akoso aduro ya se brana so ye na obetumi ajew afiri mpunkyerem yade na pese je oboso ma utimi nko unwuma so wadwuma esai obi benya wa na afiri yade ampa na akoso aduro ya se omma yade nyaw ense unwuma kirikagiri no amanfo gusu a wo moto emema ebo mami akoso aduro ya baso ojirikagiri no de abadwa so no ebo di amanfo asem papa aduro ya malamis entri di madedia etuase hunam ya bia aduro ya malamis ebetuase edi amount kofke heba mesha aduro ya na de baye wo se wa ye bon koho kehe anadwo amanfo ada no na wo so bo wa no aduro ya se debi mi waduro bia bi na waduro de mi wona du twam kura untumi ntibi ni bema waba kwa homa na do say wo waduanim emwa aduro ya herbal tonic ubetumi atibia di umoja ne bedi afurusa ne kama ukomu atutom nyina ni nyina amra no ebe fele kama amanyoma konkai edi ama kuma se ofe yase wone bosomtwe akwantempo no so Lake Road ena mekanfo edi ama won oni Jasbro filling station no ena edi anihwe yenko popuni mantamu ekropomu enkrayen kwa benya poku ase ACP akwantempo no so eho ena behu maame akoso aduro ya na wakosa wo ho eyade kama takrade wo Anaji Estate one Anaji MA Primary School no
ɛna edi anihwɛ yɛmfra kɔso aduro yɛ abo ahomatrofo iso 0244544422 0244544422 yakɔne yakɔgye ayaresa ana 0200383831 0200383831 WhatsApp line so yɛ 0555797878 na nyoma enkonkai emfa emma yen yenkɔ ahoma no so na yenkɔ kɔfa yafrɛfoɔ wɔn ane ane wɔn di dwuman ade abranteɛ wei no wayɛ no enti ɛfɛ ameya no ɛfɛ sɛnea kɔ awadeɛ ɛno nti yenkɔ ahoma no so na yenkɔfa yafrɛfoɔ 0551931931 0551931931 ana 0548931931 na yemfa yafrɛfoɔ egyina emrem hello ajamajoy majeso dada Zelanto ye bom kasa stenya mo so okay ai akwado to wa sepa wa jimbo oh mi nya takura we me ile ai opeti kraboja onya experience atam de ho eta no efiesai experience obe ma teso kakra fabra form I know two times. Sir. Enti fie mi ansa no timi ye. Ano timi stop ana wuyi fa ho. Dabi. Oni nyame nhira wa ya de papa. Oh, ameya akofa asema ma hu. Hello. Hello. 0551931931 0551931931 0548931931 Hello. Hello. Penny Majoy. That man was so much to oh, are they? So that man, yes. Sompa 93.1. For somebody no man to Ghana, you have to send it and no man me here. Oh, actually, why? I nyanka for number no. I damenimu ameka ho asem sisi enti fapa ni paper ye ready wate. Yo. Na abrantie ba ko no a wadi nyamra asem na bo na yire na nyoma de yenye. Oh, and okay. Hello. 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 Hello, good evening. Good evening, sir. But your friend wants at matter. Okay. But the crime makes my can say. Some member we say we had do this. The Jim more and even to them, Obama will bring out. Don't get no piano. Don't get no fear. Obama connected mobile. As I said, Obama said, Obama's only man. Obama only man. The number of money about Sanon to open up. What's the other man? Okay. Hello. Hello. Pastor, good evening. Majeso dada obapa. But some Kazafi as a teacher, if I'm a server. I'm powerful meet you. But so, last year, the 2 weeks there. About your place, you want to dance. So, me amano. Jamin Calbano. You. Hello. Hello, Fu, my jubilee. My Joso Penny. Peter, yes, at Moonlight. Peter. Hello, Abrantia no. Why are we're doing a brass empire. Peter. Hello. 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 Penny Majo, free here within the say. Dada ho kakra. Avere
Yanko yanim. Ai, kasa. Yo, minya, e po apa tele po. Anyi men so me chama o 8 for witness. Me ko mo mina. Minya yanko wasem. Nyu me die nyam to me. Mo ka bie. Gwempa. Ini pusa ko kunya kama to. No ko ese utini bi se duma ya. Ke ta bai ko ya. Se nyam to me se no ko. Ne no ko. Kan ho bi ko ba ko ni mre. Etu mi ti ne ko anything. You there me ko wa tem ko ta ko ke me ka ko la me ti be ansana de mi ya do mo china. Okay. Hello. Baba ye fro say wo free. Mama ya fantastic. Okay. Hello. Aja ko jojuma we dia ka bu dia. Mo to so ri ka wa no. Ade uni no. Ai fantastic. O sa kuna no no e tie ma se man. Panta musi bo. Ya do ye ma ba. Ano wa just wa bu na che. Hey. Chese abrante kwadwo no eye ni dwuma wodie yemfa ye last caller. Hello Oforisuo Obaya Oforisuo majo so Asem Mpe Nipa. Okay onene Obaya magazine se Ne ka se pitafo jo nana kwadwo ni le pa ahwiri akọ so be ya otimi ni ren ma wutiti na nan yo fe ka be ne hona nana kwadwo firi tuma weti ya nan itimun se na monka mwa no ba npa na pata de man jo nta mwati yemfa na pata de man no nsa metra ware na se na sesai no nyai we do dokuno ajo obekuno ya di besi ha afrefo no na ya toa edwumadi no so sanse ochena ede ya no a abrante kwadwa me ya obepie mu fie ha echena obepie mu fie ha na omekana asem yie se na asem ye dede a ebia na nyame aka bi ama no adult education yenko suade adult education yenko na yenko suade untumi entwero untumi enkai na adult education si yenka nkyere wo se wako suku wa nwie suku no wanko bi kura wa wadaje bosumi nsia wode kyerɛkyerɛw sɛde obesi atwero na wakenkai enwoma bekonkai na ede amaw check kura wako bank ya wa obetumi asensan ama wakra kyesem no wuru abasem atumi akosuru yie pa bible no ye biem untumi biem tu bible no de ayem no adult education say bosumi nsia pɛ wode kyerɛw sɛde obesi akenkai na watwero ewa Abrepɔ Methodist School Primary ho eho edna wodi ne dwuma yemfrɛ wa homatrofo isu ne nkyeremu bia omo entumi emfa emaw 0245690834 0245690834 na yekɔ adult education na yemfa bosumi nsia pɛ emfa enkosua de Simen Seba Clinic say men kan kyerɛw sɛ enam san yade bia STI fabra yamubo yade bia din enkyerɛw yɛse wada ama bibi atumi aba bekeka nyoma bi ho dwonso anyoma nkoyie wo inside ho fabra Simen Seba Clinic na wɔmoaw na yade ahodoɔ pii no a bi te sɛ ulcer typhoid ene mojawie anemia prostate ni nyina da yemfa nkopiem ewo Simen Seba Clinic ewo asokori mamponi asokori mamporura bank no ena edi enimhwe yenko na omoa ye yie papa efri se nipa de enipa benya wo anefri yade ema yade nye umoso to enuti na Simen Seba Clinic se waba ne pabene so waba ne prim wabano kama se wababa behwe ama Ghana fo nyina da ho atowo mo Kumasi fo nyina ho san wo mo no mo tede pa eya de hye wasokore mampon wo mo de atadwe wo mo tede yie papa
oyare ya eno eduru ba bia won faka oye kakra buboko kompe koja ukopiem e wo semense ba clinica enwoma be kon kan ma wo mfidie yie papa wodi agamba dwa so agamba bo bema ama ne nam nyina ye kama yemfra wo mo ahomatrofo iso 0279356570 0279356570 nyoma be kon kai edi amount gifted intelligence ko gifted intelligence say wo boaw ama wasua bibi kakra no wanyansa no djuma nyoma be kon kai edi amount CCTV installation air condition installation car trafficking bra wadi kan ye baako de waye bi dan ye fo na ye biafo eno to gifted intelligence na body air costuru ye papa na wo ba Sompa front desk 100 Ghana cedi registration 300 Ghana cedi o fa form no enwoma be konkai Saturday 29th October na enwoma konkai anopa nonum anopa nonkron ekononum enwoma be konkai e de amount bibia be koso tote e de amount yemfra wo mo ne mpenchire mu 0249942842 0249942842 na enwoma enkonkai emfa amount Sompa chedi o ko Sompa chedie ye bishop Sompa chedie ye wie ya bishop atwerebo won na eba no se Sompa chedie on fa ni agro won na asore manyina de ayeye ebrenyanka emakurafo Sompa chedie bishop ye nyame nchira o bishop no asore manyame nchira mo ye sore ya bishop na eba na se Sompa chedie won na asore ma o mo fa ni agro kra ozu tifie wo ye den sika fam fabra etuma fam fabra aduane ensei aduane bi te se mo aduane bi te se mekane ade de ensei no fabra na Sompa chedie ye fa komemba kurafo ene nkoda nyanka na nyoma nkonkai emfa mabo mo sika fam mo momo number ni 0598559802 0598559802 Tarawa Media Limited and a Blazer Foster dear bebano na nyoma akonkai o pese nyoma no nya biye mefa emfa free wakache dia 0244834838 na yemefa emfa embraw aberewatia yankoyanim na omo no ne yonko bramo ba akopɛ ne ba ya ye friend kwabi okɔ school ɛwɔ ɛyɛ Call of Hope International School ya eno ɛwɔ kro from ene ɛyɛ ne birthday wanya mfinhia no enum ojina KG1 ɛwɔ Call of Hope International School kro from enti kwabi nyakopɔn kɔ so enhiraw sɛ de ɛwɔ mfonyi no wasi ahye soja fo atade no ɛfata opa sɛ soja ɛna nyankopɔn de oba wiase bɛya ɔmanimre mu famasa de foforo nso anase adwuma foforo a Awurade ɛmama ni petitiru na ɛfa boa Ghana manyina fe Mr. Osei Aboagye ye list na ba kopa ya no wɔ Australia nyame ya adom waba bedru Ghana ha se no na owo sepedot se sie ya ye kase yeta efred evangelist nenso so eyo no so awodenti evangelist nyankopon koso enhiraw na wanye wadom ma woni wo mfie na eme se beya won so no emoa ya won so de bo afoforo no ebestimi aso dodo na eso na ye fa akonya no so wo ha obia no na mama ya bo Nadia so nie Nadia enwa na no na woda no eye na ye kama enwa nipa koye Nadia chief producer Adamfo no Nadia oba kokko kama pa happy birthday nyankopon koso enhia Nadia nani ma na efe Nadia no Bishop Atenase nti wo de me birthday party no man ko be wusu na call Nadia nti so wo hawa wo de me say ofre me na me mampon nti man happy birthday asab producer number na 0546883287 and 0243585878 and 0552095593 wo friend na ye beje wo so na nkomo bia wo no yetimi atwetwe Bishop Atwenebo wone ne domo atena se na nya mesem ka no enye fede agro obi anya so we eye Bishop Atwenebo charismatic Kenaland ministry womo ena edi anyame asemo emu ehwam na untimi ko ekwatiri kropo twedi amponye bibia da bi waye kokromoti a yesano ho bopo a enye ye da biara da sa papa we ena Bishop ebedi ne ho adanse Bishop mo akwa aba ya eja na nyame de papa we no ne ho nwanwa papa
ada no obi si ni hu nam se debi Yankopon o yenwanwani ni hu nyehu kakai ni hu ade ye kakai ni hu o yenwanwani ote wo muna samwanka ote odifo pokwabenanka wo hene yire abrewatia ote nenka Chief Executive Producer Asem Mpe Nipa bema wusu kantankranka also enne utimu se asem wo de ba ye che paw echira asem chechire we yebedi achire ama manfo hu ekwan Asem Mpe Nipa yedi adwuma pike bema ono enne mi bonkum hene a ono na sabre wo bomichi dom wo mi aso fifini MCA4 eye wo madwuma kama kontochi bo ohia kuma mani apon de hye mi free asante nintin me na metrem na me di dwumadie eho chiame me ko long time Nyame onhyira sabre ina ode wo fidie no ato Sompa upon Mount Zion ebre anaso no frɛ unua na unua so emfrɛ ni nua ebra aduru no yɛne awurade ebebɔ mpu no mpu na wasesane ema o release ni nhyira atumi atoyɛ so na menim sɛ awurade de yɛbɛfiri adomu abɔ awura adom no Bible say do we hwɛ awurade nanim te na awurade nhyira eba no so ti sabre bɔmɔden sɛ obɛfrɛ unua na unua so afrɛ ni nua na yɛne awurade ebebɔ mpu no mpu na ɔma ne nhyira ne yie ne nadɔyɛ atumi atoyɛ so yɛfa akonya we so akyia His Eminence Archbishop Dr. Divan Ajimabadu papa baby a obi awurade onhyira na yɛkyia Emeritus SR Ade papa baby a so obi a awurade nhyira madaroma matene atene na de yenso yɛkɔ yɛnim yɛabɛduru baby a yɛduri ti baby a mo obi a mo nkwaso awurade onhyira mo yɛfa akonya we so akyia otumfo asehene na Yaw Akueko therefore baby a obi a so awurade onhyira na yɛkyia na yire so na yire Vanessa Akueko so baby a obi a awurade onhyira yɛkyia First Lady so Prophetess Margaret Atwerebo yɛkyia sofo e wo CCM nyina na yɛkyia Emaku President Mrs. Secretary awurade nhyira ne Vice so Abeta Jiman awurade so nhyira Men's Ministry so yɛkyia Mr. Prince Anoche Men's Ministry President awurade nhyira na yɛkyia na bedi akyire so Mr. Kojo Brimpong awurade so nhyira yɛkyia youth so Oscar ene Bon Great mo so awurade nhyira mo na awurade nhyira asafotuo nyina sabre won so a wagibre a won so wo hwɛ yɛ wutie yɛ awurade so onhyira na onyo kɛse Reverend Steven ene yɛ mompa and beginning dwumadie no papa awurade nhyira awurade nko so amo ahoden sunsum ne honam fam amen ɔma onyini kyɛ amen me nso me de enchia kɛse ekoma me ame maame the father the mother of the house prophetess Margaret Atwerewama awurade nyɛ kɛse machia no bompa ne enko ebre ne yɛ adwuma no ate bompa me se bompa man kase be chia obi yenko nyametias mi betu asen wa ha we dey o fa ne me dia yenko mama your papa keniti awurade nhyira amen amen ye bompa good awurade nyankopɔn ene anwumre wahenie mbra yes lord awurade mo wahenie mbra yes lord na wapɛdeɛ ɛnyɛ hɔ ma oma my goodness nipa bi a otie yɛn Jesus bompa wɔ Nazareth ni Yesu Kristo dini wa hoɔden ɛne owusɔre tumi mu ɛsrɛ ɔgye ma oma wɔ Yesu dini mu in the name of Jesus mafa ahodeɛ ne ayaresa ntɔɔ ma abrabɔ so yes lord yenim sɛ awurade wasam se baabi a baanu ana basa bɛhyia no yes lord na wayaresa umpagya ɔkɛseɛ w'anim teɛ yes lord ɛne ɔkɛseɛ ɛwɔ hɔ yes lord ɛnɛ anwummere awurade ma ɔkɛseɛ ntɔɔ ma so in the name of Jesus ɛnɛ awurade ɛbrɛ wiase ma yɛ din my goodness ma wɔnka yɛn ntɔɔ ma so in the name of ma Jesus wɔnka yɛn ntɔɔ ma so yes lord ɛnɛ fa yɛn papa so na fa dwiri na fa ne bubu na fa ne si na fa ne yes tɛ lord bɔmpa yɛ brɛ tumidie baye tumi enso tumi yes lord ɔkɔ tumi malam tumi yes lord awurade yɛ brɛ ɔnase in the name of Jesus efisɛ wasɛm sɛ wode yɛ tamfo bɛyɛ nase ntiasoɔ yes lord ɛna anadwo awurade fa yɛ tamfo yɛ nase yes ntiasoɔ lord na mu wahene nsɔre Jesus na wapɛdeɛ nyɛ hɔ ma ɔma Yes, yɛda Lord. wase sɛ wasane ɛwɔ ogya ne aprana mu in the name ɛwɔ of yesu Jesus di mu adom no nti amen amen safei na wode wafidie ato ha aha yɛ Sompa 93.1 and 93.1 ɛdɛm dwumadie yɛ nyinaa the moment a wobɛsɛ wohwɛ Facebook the moment a wobɛbɔ Sompa TV biribia bɛyi aba clear
wobɛhu sɛ sɔfo me kasa biribia clear anaasɛ charismatic Kenala ministry ɛno nso Facebook wobɛte yɛnka clear bɔmmɔden sɛ wobɛfrɛ wo nua na nnɛ nhyira awurade de ba no yɛn nyinaa yɛbɛtumi ayɛ partaker of the blessings of God. Yɛne wo kyɛ onyame asɛm yɛwie a na yɛgyina so na